ase awura mantamu enkuromu entwia so akopia nkrofo mu kase ayi nsem Nana Krobea empanimfo kan yampase anasi urafia ye misade oton tentane na siama ba besesane anso a onto sedu enu nti Nana Krobea Asante ya dansoa ewone mfefo nyina mu ampa panimfo kan yampase ototo akotire pompane so mo ne premiere tentene ya pekura wono no brode enye peda na nasa wotina se ya no otumfo opim so otekwa so enso ni na hemfo kwa biti sana na wiafia kenten ya otoso mienu ofeso ma hene so atwepire okasa no ma tutu ontoma sasese wotio ekobasa na mi brother titi amesimo ofeso dantin mesimo atenase menim nkrofo bochenku enye kasa no ma ho nyina sasese yetio Nana Krobea amo fire kajagum na yetio awie sabre ye bema adofo de adehye nyina ha na yama obi biara akwaba de aba 102.9 FM so aha eye OTEC FM so sabre premo no enya ato ene eye wukuada ene ye bosumi dui de toso aduonum yensa emfimpinu ene edunkunomu ena ye wei ebre na wiedu se sabre ye de Asem Beba Dabi dwumadie ne babesom dane da ye ka de kiremo se dwumadie a ye die eya adesua sabre kro na mu nso san so ya de kira nu ntie na da ye hia yi ye de ensem a ye de besua de na yasan ede akire ye ho ade ene ye de babesom aha ye Asante manyina hohoa afidie ne so na awia hye ne nso se ko YouTube ne so a dwumadie ne ye live ewo ho de hia ne se obeseche OTEC 102.9 FM hwehwe OTEC 102.9 FM ewo YouTube ne so na hwehwe na hunu a eya subscribe to yem page no basa ne ye hye dwumadie na se bia no ebeboa wo na notify wo na afei wanya kwan ahwebi na emfonyina ye de nam ni nyina ni videos a ye de nam no de wani krotua wisi enso ehunu bi ewo ho sabre kro na emu ni GN radio efa yendwumadie live dachi hima radio wo Denmark mu ena abawa radio Amansan FM ene Patmark radio wonu nyina wo United Kingdom ena Kings radio ewo Paris France abuchman mu onum nyina nso efa ye live ena wiei every Ghana OTEC FM so shane nso sedwumadie ayedie so wa adwenkyere bi ateni bi na wo de beba YouTube na se no de comment yensa beka okọ live chat hodomo a comment yensa ka ye beje ne akenkan ne kama ewa afidie yi so na ye de ama sabre kro na amuo no obetumi de ama yen ewa Asem Beba Dabi before number ne so eye 0244 211 772 so de befa normal message ana WhatsApp message ni nyina ye besom na afi yakenkan ne kama ewa afidie yi so ama obi biara ate wonka meden de Krobea Nana yaw Asante oji amanie apese makana nanie na sabre de ye kwa Asem Beba Dabi kase ye bopro ne so awia breimu ensan hodu egu bema ne so ne ye fa na ye de asom akosia jewa akode papa bi waje adwa akosia som Nana masom na enawia brei ensema wudo pinua enebedi atwaguo ewo Asem Beba Dabi kase ye bo epono no so na ebi ense yebekwa okogina eno ewo atoye mantamu amanebo ye firi oba ekyerese magician bi enso akwakwa nyankomade ewo kuro no so ekyerese wono wo sekan yaduro wadi pa enti obi bia da oba bedi saa sekan yaduro ni bie no sekan ni wono mu a ebetumi akun wo kwan bia so na akrachi bi de ne ho akwakwa bo afode akwakodi saa sekan yaduro yi bi mekwa wi akyire no magician ne kwa wo ne sekan no etu ne nsunu nyina ede egufom sanso ane ebekwa omano so ne ani amane boni Isaac Insia Foster akobon komo amane boya yensa kan Africa to South kroponi mu eba no etrose enipa mienu bi wo mu so akwhye mu akonfo adayi a won madofo entiase bi a anya adwumenti no wo mutena asase su a enya dia ebetumi ayeyi across circuit court no akwasetena amokoye taxi driver bi a won wanya mfinhia no aduonu ba ko no so wakofa akoda wanya mfinhia no enso enne koda ye no koto kire se won mama ni be na mom ni be no
ɛho ensɛm enya asɛm ketewa ne nyina mu no yɛbɛbɔ mu ɛde akyerɛ mu ababa Grace Tete ya wɔno nso wɔkɔfa ntaafo mienu ɛde wɔn mu dwane yɛ ɛwɔ New Plan Station yɛ no ɛwɔ Nkramantam no afei na kɔɔto akɔ nasɛm no so asetena ɛwɔ Nkran na kɔɔto kyerɛ sɛ wɔn kɔ remand kakra nyankropɔn yɛ atomu a November bosom ne de toso enum kɔɔto bɛsa afra asɛm ne biem na baabi a ɛda no wɔn matumi ɛde ato afoforo bi ka wɛnum ho ɛna ɛna wie nso yɛse nkonya ɛde ɛbɛsom mo na mo nhyɛ no so ɛsɛ nnwumakuo bi adɔroma ɛna wɔso asene yɛ wopia Kovi organic tiger nut powder ɛyɛ atadwesam wenku a ɛna boa ɛte asikyia ase di firi wonom ɛno akyi bɛma wayɛ mmerɛ wɔ mpam kɛseɛ no adidi ho akyɛ wankasa wote nkasa wɔ kɛseɛ ne toa bom wohia atadwesam na wɔkyerɛ sɛ donya ne anopakoko anase nsuo de dɛdɛ wode gumu ano akanum na wama na fra uwi anom bibia bɛkɔ fa bɛyi usisi mu kama adekyen so betimi agya wonan ama ho atɔw wo bia odidi a wote nkasa aduane gyinagyina wo entimi nkɔyie wo bi pine kɔso na ne nyina no ɛyɛ atadwesam abata no mo fam ho nyim na bɛhyehyɛ no fusuo no kama akoda no nonom a na ne nyini mu enso ayɛ fɛ wokɔ adusan heba center wo so amemakro ABC Mat ewo patase Fred Benz Dr. Mensa benya biato Haja Aisha ewo poku trading chewo no mo a na so kwa bekwai taxi station so a wo fata pharmacy aginadwa Wesmamache ewo Tech Junction and Abepo Junction so wasenkafo heba ewo honom mo frɛ wo 0240 602480 and 0206 335311 Vitamak wase ye aduane ankasa Vitamak nkuwa na watene ye wo yase no wase abusuafo ena wiabrei anu no de bai ena wase obeto Vitamak ni nyina no abusuafo mu ni se so ba bibia na wo kyerɛ sɛ we no protein wom calcium wom potassium multivitamins ahodo ena hyemu makoda ne nonum bia ni nyini mu ɛyɛ fe bie na dwene mu kama ema ne kala enso etoso ye o Vitamak double choco honom Ghana ye kodu ye ena omo dia we kra de eye kokoo yibia Vitamak energy enso honom mo ahoden foforo mo timi de ye adwuma ene o Vitamak regular Vitamak champ ho ena fe Vitamak banana enso ewo adwama so baabi bia da wokɔ na obisa ubenya bi na wato afoforo bi aka wenum ho ena wonma so sene epia ama Asem Beba Dabi kase boyi ye de abesomo yensemfo panyin ene Ofa John enchi bosiakon menso mbeka kase boyi medin ene akosua eje wakode ensem no nchemuni Asem Beba Dabi asem no enya akwa wiadu na ye kokogina eno eye Krobea eben sahwi asanwe so ewo atoye mantemu na amanebo ye fioba ekire se konfo bi a wono waye no magician etempotem honom togbe gamache ena dodo no a edefre no na sa togbe yi wokọ sa kogina ho eno ode kwoto wo manfo no anim se wono akasa no wo se kan yaduro na wo bibia da opeso obedi se kan yaduro bi se ne be ye obi ntumi fa se kan wo enku no kire wo beje moto bi na odidi enum gu yemu a ema hoto na eno na kwowie se krachi bi e friend se kwojodoku kwokumi ena dodo no ade frɛ no ewo sa kogina ho wono kwaje bi edi ye ema wo kire se radio de ho ba bebo afode enti wo sra da konfo no anapo se magician ye friend se togbe gamache yi wono mfa ne hunsi ho na afi sekan yi a wo kire se wo bi de wono a enya de se be ye no won fa wono no won hwɛ se won hu ampa na ekowi akire konfo yi kwotwe sekan de kwo krachi yi a ne nsuru nyina na apie agufom yi asem na kwakwa ya ometesem ama kromofo no kire se wo monti ase saa konfo gamache no wo mene no kura entwe wo mpotam wo no achi na hemfo wo ma kwan ama yewura yi eba kromonom no wo mu ne omunyina ede asem intini ya kwa oma no so na ye ne jase hene ya wo sahwi kogina honom akobo enkomo na na kofi ayensu na ye de frɛ no na na wotimi nka ye mo ho wadaroma sei pa na asemi esiye ya wa mi ehu se omo bu ye yeso ya semla e wo Krobea mu tasa be se fu da ho a e de sike te fu na ho a ye sike nti metie na me hu se dede ko fu okru na me ko ye ko ye se ne ba me ya yo mu yo obi ba be ye magic na se e te sa da bi ene e ma so e wo dum ha nti e ba sa no nya ka tam ko fidie e ka tra o mo se ni ma ho nye sa ade no ho nya mi ko tu ne
me try me ba ko ana yetu fo hia bibi timi fa omudi entuja Asem Beba Dabi. na mo akata ni mo ho kom na mo de asem nyina ba ye ko tinyi fie na asem ko ti mo mo yes ka papa iska de hie bi da ma na o mo pra na se sia wo da hospital na ye fie fa no ko di wo no pa na wo pia me amam de pia bonten then ye make sense papa man na me say wo pa se sia te ko ma ya e de se from ha ko ma ya loto broadcasters omo nante it is a sana tia dia metro bebre tomahene na me ma e be so me mudim ko fie na mko da ye it me da na mte say ya o ne sika nyo mo de ne ko se tia me ka se kwa me ma ya ho bo akra me tum ti sia kwa ko hwe ba bi oda da da se de ne ko di me to ba ka ka me nya no me de ba bo ano because na oni ne wo ye na oni ne wo ye nti asema ti ko nya no no na sa kwadwodo ku yi a wono ankasa de ne ho kosi wo se magician won fa se kan no enso ne hwe no wono ankasa no ede pa na ba ne tirimu ni nyina ye sika asem ya so de kai yi ntade be de man ko ka ye na nkomo prema so ni timi man ko na ye so kan yi ntade wo yi to fe de wa ba wa to wa tre o tade wono ankasa en take away and the shema ko be take away kwa bia ma wo mo ana wa no ni kosia wa no ni kosia so a wo ye yi ana wo yi kosia wa te me ye tutu na ni kosia na ma wo mo na ye wa no se me yi jane e ko che simi na la no ba ye no wo gba wa de na yire wo ji ska o e wo botini fi o tu si wo ji obi a tu si ansa na wo be ji ni ko nya no a ba se mo yi na aba ya kwa tinu se se won so pa tankuku o police enti se si ano ahemfo no a wodi ka bobo wo mu din no wo mu wo yankasa Asem Beba Dabi. sabe obi eso wo o dane wo mi ese nani ko fo dane wo hina dane a jam ye dane wo ye dane wo ni kunga ya te o mo kura wamba so aye de wo be fa na kwa so ni fie wadawru mo mami misao sa asem wei eni nkonya yi a se si e magician yi ko yi ko wi akire ko bu aka musim wei ebi asi wo krom hoda Asem Beba Dabi. ye esi ya no be tena so mu kakra ene se ache e yakobe enfie mienu na ye wo nso ha nsuo no ye se afu obi e wo ayi ba ko pati na mo de ne ba ha na ka ayabosum na wo ba da sum na na tene antna so si yani anka na okoye ni nyina so ye me na continue ya no je no esi ha enti se si ya no sekan no a ewo sa akwadwodo ku no ye serious sa se betumi age ne kra firi nsem wana anu wa papa anu wa si ata me no sei ma asa me bua me ma na no pon na to bua kakra ibenya no ya dia support obu because oni bibia this yen ya bua anfa na so be yo no operation promote na yo no operation because we are ya na that's that there enti se si ya no enkaye no omu su kodi sa moto ibi free magician yi hoyi wo mo so mo tebia mo tesai ya mna do obi ho ye na ba kokura wo me na wo ye kakra ayan kwa se na wo mo ye obi te se ka ba be twa na wo na wo se wo twa se kan na na nya kwa se ade ana wa wo bi se kan ya se o na ta no odo o wan ka se o se ko ti edu bo wo dane wadaruma bua me hakakra na menyanti ase bi e wonu ma bi mu sesi ano magician yi a ye kan ho asem yi yenim se wo ba krom ho wode nuoma ba ko mienu miensa bi bai se wode ba beye ama adehye mahu enkonya hodro yi obetumi ayie sa nuoma no wode bai no sesi ana wai ne bo so ni bibia ya che ma bonten ya che ne bo so ni tini na se mi nkwa anka me de bleo se menya ka ya na wa di ana wa fre ne bia ni bi ko fo jesi to obu enu a Asem Beba Dabi. enji sa kwonti hini yi a na wo kan ho asem yi minim se wakofie ho wakwakohwe ho no motebia te sesanse enya ne ntia kura se maburu na koho ene ade se mo mpene ma kwonti hini ne wonchene krom ho efie ho te sei
me ma na bo te ku ewo ibi ha e na wonu so ni go no hu no o jane na no se kan fe o mo se ni bia akonya ka yempanifo na ye togu ho nti ye ntimi nse no abra ye wo ha ye be ma pa ye plan kan so se ni na ne ye no na ye plan kan so obi ase obi a bibia o ne mo bibia mu nyina na mabonte obi an kwa obi a bibia na mo ko ti na nkasa de onu kum ha jana no onu pa do dika jane ye jane jane to fi na jane ko ti na jane ba ka ba bi kura ye be ba ye na yi o on me bua ya ma ye na wo ye tie no tete se a unim ye ka so a ye ha dwene se ye nka se continue ne ayo ye se ko jana panyimfo ye ti da so an no se a pra se ye tete na me ko wa kan ntimi mpie because me ko pa obi ani matam so na so se ye se tena o ka o so no e che se ye di matam ye nyane ntie sesa akwadwo doku yi a wode no ko bo afode asebre yi wapirei ne nsunu mom ne pie mo nten so sa na tie ya me pian kan ko man ko na na so na die ni pada se ni a ko na na hu e ma be tie ne a ye se ko ye medical report ne nyema ne nyina no ne so na pian pa ye nyane ntie sesa sie ye kase konfa no chia ban ya sabia wo me na ba be pie ho wadawro ma ubetumi asisu dua na wakire ye se eye no kore sa no mo kan tia fia ye ya den se sa na tia dia me nim na tia nam ayi maba wa ho kunu no ye se be kale ho abu na ba ka ke di dia bitumi e dia bwa am ye dia na ko no because iska okopiska na wa iska wa papa fa ka ba ifie na ye kan ho asemi na busuafo wayi omuti krom ho bia na pa cho papa ka ba duwa me fa ka ba bi na busha banyi ka ta wa na mi wa yeso sadia wei mami misaw moni je ho e wo sa akogina ho no na na esanse na won kase mu kura na wo kire se bia sipan e na we so asasie moni je sa no ma no ho ye hu bi da dum ha de nkata se adema pa si so se wo kojiska do aba kum ha be yeso bi kwa da hanu mi hu ade kudentia se fra ma pa ye dia me giti se bi so kwa na ma papa no e to da di wo enna no ko se so mu no so wo de ba so ya ka mo obeko Jason hine ya bedase why na te me so bemi abusuafo ne ne bonkomo yi aye nana kofi ayensu wono ewo safi kogina Jason hine ya wo hono no ene se ensem wasiye nipa wono wode ne ho kwakobo afode se ne be ya magician togwe gamachei niema wo ba be ye a kire se wono ankasa wo se kan aduro ni ade ko wiache se kan ne ko wono a ne nsono omanfo no mo kire se ne nyina atu ena yekotie bie no se okosahwia ho ade a areho na esese omanfo a ewo sahwi sebe odi bie wani wonioma bi ho ene se onomo a eye nro asofo malamfo akomfo sankrofo wei ebia onomo wo mpotamo a wo onomo tumita edru koko bre se ye bie koko gai no maba ubu se sankofo we ya soa won ho edi abegu se hwi bebrebe sa kogina ya ye ka ho asemi e hono nheda nye kura e hya mani bi mu o pa ho pe ben krom wei enemrei magic e wo ho ya nipa no edi koko achi aba ho bepe musika agie die na monso wodi nachi na krat no me bompa yi so wo mu na wo wu no koto amotia me dwene nioma bi ho amenti ase asa ganofo pesika ma ene mofra ye ba no nana wo hunu de habi mu mennim ba bia sika no se akwa wie wo no madwene mu a obi ya man ho so a wo pesika sesie ya wo yeso kodi sika yadure ha bia de wakwa wie na wei enke nipa de be maniska wo se magekifo no wo be kuro mu a obi hyeda tumi tu ne husi ho se bia yusu me na fa ye de wo pesa wo de ye na magic ne nso wo ho magic ya ye magic ni na no ewiase nipa wonsa eye very fast enti dia wo wani be blink no na de ensa ne pesa ye no ayewie that is magic bibie ni ho se mabokusua bodrum ayi kosua de afri ho ma yese ni nyina enim eyaza na ba bia wiase kura adri
what na one mo am obi the magic cocoa breast strategy sana se hwitie cocoa breast strategy ebi na sa kwande abeya wono a bepe ne ho de ato ase wa show ene abusuafo ya to ansam no so na ye Ketu South kroponi mu arawusem bi asi ama sebre no ewo baba ko ene bema ba ko mu nyina akwhye won mu akonfo adan a anti asie bi anya dwuma ewo mo enumadofo entam enti won beku mu ho ede fratasefo asasi so asemi no nokura pa no ye kwa ma no so Isaac Insia Foster ene kitano famude somue akosua masom dia na ene rawusem na asi wodo ani kire from mantami mu a nkromienu na sa rawusem yi asi so agbebele kopi na agbelepui ni nyina aye kura anase nkura nkakra bia ewo aflawo kropon mu aflawo aye Ketu South no kropon na wohwe abranti asese wo free mu a yefene Julius Sewo wonya mfie aduonu mienu aduonu enum 25 years na wone ne kanchima bi nyantawantawa kakra na sese menteme ho ase bi a akoso ama ntokwa na akula no nhwe no na me ankasa nso sika aduma misua ntisane ya no makasa ho acha dakodako abranti nso e panu adwuma oho a wo to ne panu ya no hu se ababa no wo di nkan afre no telephone so de atwa me ba o jimi sepno wo sori a wo makola ni sika na unye bia na wo de bia ba wa brusa bibisa sika nso unye bi mame na we na abranti no wo to ba ko de mane no phone so se na wo ankasa nso yetwa wonsa se me ne wa wo ba be mane so so ye adwuma kakra wo sori a wo te wa wo no wo mpam me ko ba de me be ma bia so enso wani etu ababa ne sa akom no tama bofra na dese ene na dwom ho wodi wa na odan ne si ho so odan ne si wo kono na owura Julius Sewe me panyina ne ye adwuma friend say ababa abra wo pa se wa na o se da bi abofra isua ontimi mfa ne mesiasa wo yesa na wa anya batan esu ntini be modian na fa abofra ne ko so ne kan ya na o ka che Julius ya ono nso wa free we say hwe ne ono ire no monka mo humom na montena se na montimi ni hwe abofra no no so yo ena osisa ne nema ne nyina wo de kan ho ba obegya ne si ho no so mu ko fie na osoma obisa ne oni omochi na nhwa na se we akochi ababa na akwakobu no enti odi omochi a ko fie na chese omni ho ommi onu nyina wankoto omu fie ena dan ne sa baaye na anche ena yenya ne ntie se abrantie no wono sese ababa no ene na akuri so dindindia ma wantene ho ase intino okase ne se de tie bia no obekọ kobo na busuafo amane ena ode na ni kire togo mamu abrantie na nkasa nso firi Benin na mom be na ha aflawo ena otie a odi ne dwuma ti okọ togo no na okobo ababa no nkọfo amane ese na nse no ode se no statina na metene enko yie ba ko sempo me se me ka ba ko no akamienu ka ba ko no akamienu sa de no ma kan onsesa na dwene wo ho ena me yese ye ne be kasa enti wodan ni baaye no a obesa beduru Ghana memu ha ye apawo no na chese ababa ne de nakoma enwure kura ntokon gidem gidi ena okacha nse wo de twen abofra no se wo se wuntimi ntwen dem fa ne mame ena one no kiki wo de o maka mama ti ase ame fa na okọ ne kodi upa ko yese no se mekumi ho ahyew ena okọ na danfo ba ko a no ye friend Frederick o de kotu ne nim se de ba ne city no de kwa bia so no obetwa asem no so prekope ena obaye ofiri na dan pro obeduru fia anche afi mo fredi twom konkohwa owura Julius Sewe ena wasen ho ahoma ebo school bi ya no ye frɛ no EP Basic School by Diamond Cement Factory ano wa flow Krobea yi na omko na chesa ahoma lara ahoma bi na ode akyekere wall bi na wa mia ne mene akoso ne kesem yi afa ho ya chese oye hwehwia enye yi na ye no na mebusa DSP Eric Bondi woni na district crime officer ewo Ketu mensimu mibusa no obekye mu se twiu OTEC FM chese mo de panie kra no entrim to ekrompo na mu de tire pre konkuma se pon obepe ewa ha am se papa wadaroma oman na yesom no entirimu be na wa asem a OTEC yeti ya mama ba bepie hai em bebe mu se saa na omunya ne ntie se na ntowantawa bi wo ababa no one nikuna wafiri mu entem
na ebra munya antia omo hu se wasen no ho omo tia police ko ese nyina bia nko metimi akohwe se wo free mu ana wo free mu nanso bra police team no kokoduru ho no mo hu se ampani ampa nya ye ne de omo nya a doctor fo no makaso wo wudie nanso se bekwasia bekuru sigase na to ahia hu se abene eno mo tie no etu fom edekọ asopiti asesi a akoso ametu nkre de emunukura aguso ewo Flawo Municipal Hospital omuguso eye hwehwem na ababa abako am sekwa na ababeta ono so enya 19 years na ofa telephone gengran adan a ode to ni boyfriend bi anim se ode ne di mpaso agro bi a chese akopa nyinsan aba ndonsiesie no se obewo ama no na adante ga se ehwie o ababa ketekete 19 years ado baba o da bi hwe ne ensam no ose da bi menyimu na enyimu kina efise me maame aka akyem se mama menyimu yigu amewu enti saade no a o kacha branche na branche ne se wanyem bi ne akoda na wo ahwe no empa ne beto me so ame so menye ready se be fada ababa no eka asase no we no akoso adon hwire ba kokora enuru emofra bi nso twomedi agrom koye ababa no wo 19 ono so asen ho ahoma ma wate abehwe afi eni nyina ehrete omo pusu ahoma san kwa posifo na kachi biu no mu kwa posifo ne ba meche se wonsom nso ma fona nuru asopiti kura ana ono so ato na nanom wonse do a sese de akosua ubeduru Aflawo Krobea mu a chese bronu mienu ya ni nyina betima kasa Aflawo Krobea edintintima pa Ghana fododo no a onuma enya ka nko no bebre no adomu ni ma ebegusa agblepuyo ene agla kokope nyina ewo Aflawo mansini mu enti arewo sem na ene dia akosua etie Foster bua me kakra ene awudi kaka yese wone be ma no wabrochire ni ade no wone be ma no wonu ma wododo sei akosua be ma no ba kope akola no kora no 1.5 years na owo omo bae ba kope na mentime ho ase ne ma ne ho mene so na munyina ogana ha omo mienu nyina be ma no to paano na ono no free beni nya ha ni nchi free beni no obetena Ghana ha che ya Aflawo Krobea ni mu a aja wonya paano adwuma ibi o se obeni ho ni nyina na adwuma na oya na ti oba ha no na che se o se osan be hwehwe bia to aso eni se onya bia anokwasem okofu Ghana ni ba bia no so wa amwa no anam so ma wo free yo enti sesi ya no akoda no wo ya akoda yi no mu ko no ho ntokwa yi ko wi kire ba ko kum ne hu wo wai akoda no ma me no asan fa ne ba nti e ba se no wagina ni so ti amanfo afi na o twadwo ebuye na mehu ya ankamia so me ye semon fifire de hwe abranti na anka akoda itina si minim de dache anka mebe ba be se wawuko me ben kra ma hwa kole afi no twadwo a na obi a so waje wani so akoya arewo sem enti sesi ya no ko ba ni se na aposifu abam na won matimi akire bia na akosia sese de oba no omato nsa friend se omrade nanso mebusa ni se nya bia no mo possible charge bi o betimi charge oba no say for now there omuntimi charge oba no with any offense bia na omo pese oboa omu ewo hwehwemu omunya charge bia poti omo de bone de se oba no omo ato nsa friend no enkyere se wadi bone na emom kwan a papa no twa so afiri mu no omu susu se ebia oba no se bibia obetinya aboa wo mu a ono ba beka amoma hwehwemu na se afiri akwasua mesime do asi abusuafo ne ne bonkomo yi eye yamane boni Isaac Insia Foster wadi we Africa to South koponi mu areho samienu ya esi wonom no na woto enkra no edebra ye awie na aha na awiabre Asem Beba Dabi kase bono ye de nyina da esie ye nuanom ye omoboa ye eye Evans Aboaje wani nua set kwaten omunyina ayo mafam de Derek Ekoba Jesi anko enye mu Isaac Insia Foster enso eto nkra de bra ye Africa to South koponi mu na fei nana kokoto kwame agene boaten wono so ebua bie ode ne ho kwadwa pia ye won bibidie enso anko enye mu yensemfo panyi ene ofajon enchi bosiakon menso mbekan ye medin ene akosua eje wakodie ne adrudie eje nana so okay era se enawie yi waba na waba besom adehye wei eya akosua je wakodie papa bi ena yatene nkene Asem Beba Dabi kase bopono no
ɛna wɔde kɔɔ so nsɛm a na gu bɛma ne so no wabɔ na wɔde agu hɔ ama yɛn no na montaa mo twuku yɛbɛtoa so sisia Abba, if you get to swing. Oh, Mr. Jachi, Imbo Mamma open me gate kakra. I don't get na heading. Miss 2 months in ya, tipsy wobble rubber my shop. May change the gate 2 times. Now should they be when I'm opening it? Moboya and wobble lock what middle her. My bro, Motu, my copper baby, my Macacho, sit to the park. For the past 10 years, I'm a Tommy Gate. Every Donima Steel Complex. Me gate and ka entry chilimu and yashi. I confront to me when need that. So what to roller shutter gates. Every Donima Steel Complex. Ube yusuno afebo. Na watu no omo dia benfo be kwa kwoshisha ma kama omo nye kaprempo Donima Steel Complex ewo manual any electronic and automatic gate systems eyema warehouses domestic gates stores any garage dia omo sanso was security door systems ema efiefie any offices muhuni anka menhunka hwehwe Donima Steel Complex ewo Asafo YF Junction omo to Ghana Revenue Authority office no so from 0244 126 625 Donima Steel Complex, home of tropical products. Now, kwasi when the magina hatcha be sima duasani a wompie dey. Oh, say inside one no so adwoso. And sima duasam ani ominia gonorrhea and edidi ni mu ama fedie. Jonso kra ho ayeden. Na nemre so obi tena ho. Ema gonorrhea etete no. Ebra titi obi ka B2 measure in capsules ewo dwaso. Obi a wo candidiasis odepua. Obi ansansan gugu ni bema. Ana yade mu nyarewa bia no. Eye titi obi ka B2 measure and capsules. And say obi e no. E dia ho to bebre no. Enu achi no. Titi obi ka herbal center. E de titi obi ka garlic bitters and capsules. E dia so ne to diabetes ase high blood pressure asthma will be a sebinalum ewon kakakra menstrual pains and honam yaw titi obika garlic bitters and capsules and you do a make am for the amount o petiti obika B2 measure and titi obika garlic bitters and capsules edodo atwa for ni che KNG herba ewo mrum Fredimans herba Danny herba Colinac herba and a healing herba ewo Chemfo new market smart herba wo boase and a Jodas mas ewo konongo owusko bi enso won kokko and afre 0243 975 628 0243 975-628 Titi Wabika Herbal Center Enu Papa Fieni Papa Sahara Miss Sanini G capsules. And no more yadi in Abe Jane. Oh, come on, dear. Ninkasa, come on, I'm a boy. Dear, come on. No, Queen. Me am a cocoa school, Abama. So, me won't on the swatch, and I'm there. And now, why the yell? No, I'm saying, all I said, who be back. Mamma, no, swap to be anno. Something about could be now. But, here. Don't you spend enough in a book? So, you're watching me, and I've been to you tell me. And I think so. Okay, we are not the Munia, as the Munishin, the Bayern, so hey, I don't say, don't watch about one of them. My person, don't get Papa Sahara Miss Sanini G capsules. And no more yadi in Abe Jane. Zahara and Rupei, a busuwa, or my muheba pharmacy, Nekameka shop bia, Freyen was 0246 348334. Mezi shishafie tubenda kwa kwanadiem kapita na bosswo na paint na mafia no ye fey na so nya paint ni paint papa ne Quas emulsion paint amanfoi sese wa koto ho fenti na mema nto ba twofom no enti painters afiewura no companies contractors and obia say Quas emulsion paint and ye papa kasa DC company our kasa paint every Europe ba Ghana no wo ma na ye Quas emulsion paint emfedi ati brighton eche ensuro wia and paint akeke na mom kasa Quas emotion pain and in quanta de afania de sikana ye na amanfo hu fie ho aye fe e kamfo a no bia yusu Quas emotion pain Accra branch no wo Taifa wo be SDA church for 0544 310 895 and 0246 316 473 Kumasenso Amakom wo be Quas stadium opposite Edward Naza 0544 310 894 and Quas emotion paint all colors all weathers na eye papanso. Salute. Hey. When we send your police in your draw, Imbusaba Mesa Abama Huaden. Refuse to grow any offense back. And what day immune system or Yankopon, and your ready pediatric Samoya Hubano, and Nasa Wunum Imbusaba Mesa, a peja immune system Nabribia. Ya Yarientimu. Sasa dear, a month for the one, Nedi Imbusaba Mesa, Dodon dance yes, and Yarwa will run Nipa and Yina Etimi Banaso. Any Yarwa Cassian Kaya Wutini D and a home car. Now Yamwa shooing in no, a boy a home buying every home. And
ɛna wɔn mpo a wɔn wɔ nyarewa ne dada na wɔn nom doctor enuro no ɛnom imbu saba mesha no a ɛmo wɔn ahoɔden pintin ya wɔn nti mpo sɛ yareɛ ɛhyɛ wɔn ho imbu saba mesha ɛwɔ kanhyi ɛne wɔn mu babia yɛtɔn enuro ɛtufoɔ mfrɛ 0246 208496 FDA ahyehyɛ sɛ adwadie nkratoe mu agye ato mu sɛ yɛ nefa bi twima betin so mame the wood ointment eye kama papa the wood ointment bi the true wia ohunam ba bia na ye wo ya ebedwo fom enkuya African Health Legendary Ointment of the Year 2018 award winner Asem ne yakin akuyafo a wakɔ afuom aba no wabrɛ afrafo a wakɔ epo aba no wabrɛ adwadifo a wakɔ adwom aba no wabrɛ adrobafo a wayi gears ya drive a na wabrɛ afitafo mesinfo obi asasabro ha no meka ja hwan wudware wie na wo de the wood ointment twitwi a wobehu da obeda mewura mebe nkomi sisi ni mekotodwe nyina usisi mpo de enyo na abeka medibi ko twi ho nyina na do wontam the wood ointment our pharmacies herb and chemical shops titru King's Walk Herba Okaishi Dodua the Wood Scientific Herbal Hospital PM Ubenya phone numbers 0241 244012 and 0201 681717 the wood ointment Fachina Beko Ewra me pacho bra na me hwa de wo bag yi bra aden enen so biem time heba me hya ya me kan se yi ba akun ani wayi me ensen bra sanya time heba me hya esi agye me ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me kasa me di one dance ya heaven ene de mekwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ene ye ma o oba a wafa afuro de o ma akwada nofo ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo a 3-day malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enuro dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba akoso wo atonsu Monaco Junction eno echi ura pharmacy shop chemical shop any herbal shop dudu na mu a obenya bi ato Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ FDA ahwe adwadie nkrato yi mu age atomo se eye my dear yes sweet ene de ma me misaw obisa me minim se wo do me pa me do papa me na da na wo hwe eye me suban pa na me nkwan de na me nkomode ni nyina wom meso de di kan pa yo be de ya wodi mona soap ani mona cream esiesia ma ya fefe na hano me da say na meme bi de mo hwe suban ansa o dabi me de be hwe skin ya fa ansa ansa kwa ba be hwe suban ene what can you say there many mona soap ani mona cream na ebe wu o said the mona soap timi skin rashes ni akro na eyi pampan fi nipa ho na mona cream timi sa propro ne ho a e ma chinyi fu brom e ma skin na ya nwensen e sa ye bokọ sa bofra de no oh do say de me nyeja me ho ba bi e wo se me di mona cream siesie no me di be siesie hey mona soap ani mona cream na ne bon so nya de na abuso yi de ene ahofe no mema na busu ama ho ele me so ma don sa omafo here mona soap ani mona cream enfre Agbeve Herbal Center 020-813-0790 and 024-6595-256 FDA ahyehyɛ saa ejadie nkrato yi mu agye atomu se eye Wode wano tonra ebi ngo boshe ya kada kasa tenten toponko dwabrem Ghana beye ye hwe animu Ghana pomponso aduru no esefata se ye setre ne kanokre yan kanokre nti ne yegina baabi yegina dwabrem fi dwada kosi fiada awia no miensa kosi se no nsia bebo kame ho ne ni Ghana ho nkomo e wo te kwazo 2.9 eja usuni OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. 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 OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. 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 Asem Beba Dabi.
Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM Wenyame mu nyankopɔ totobo nso ɔbɔ ade wo ne awurade Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi mi asase wura ogume nyame e no gura yensu kom Asem Beba Dabi nyame e nya wa ne amen Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM wacha so nyame e won Asem Beba Dabi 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 Asem Oba Abadabi OTEC 102.9 FM Asem Beba Dabi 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 Asem Oba Abadabi OTEC 102.9 FM Asem Beba Dabi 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 Asem Oba Abadabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi OTEC 102.9 FM Ayeyen kan wudi Ewurade Eya wona wo be wuje adasama nyina nkwa Eya wo moja na behwie gu wo Calvary bepone so Ene dey say ya na wase ana ya yotiafo Say ya nyi wa ya na ya yoboni ayefo Wone yen kamafo yen dimafo da ne da wo sori bubu ba yen so te so po asroche no nanso na musa wo ye yen kamafo na wo ye yen jefo nti no wo ji yen free wonsam na wo tutu ya namon so de siye ena wi idea me kan se wo tie me a Ewurade ntutu wa namon siye Ewurade nya wo kamafo Ewurade nya wo dimafo na Ewurade nkonye wo mfiri watamfo nsam ene Ewurade nya nkropon mo Yesu mo Ayeye nyina nka wudi Jimmy Enti yeyi waya ewi abrei mu na yema wo so asedanka o ewi abrei mu ye bechiachia wo bia ne am obia kwa ababio e dia ba 102.9 FM so ena wi dia me kana me dia kiro ni se Awurade nyankropon do nanso osese wodo wo a ena wo so wo hwe enti se na enso hwe bia ba wo akwa mu a enso hwe ni tumi ye adwuma nipa wunyanyo sabre na madwuma wo bi ni yenti wodadam na wo tete ena wo ha otumi busa ne ho se na mekura me ba wi ase be ye den saade ni nya ba mu pe na adwombone aba nipa di trim osia ne memfa homampo na mensan me hu nkome ho ana menkoton kuraduro na menumungu me masa adwen ne mautri mu da osise aduane no ehye papa onfa nhye bansam enti ebia adwuma ne maaya no ewo botaye binti a emaaye obi de ya abawo obi de ye ni sika ahye firi ne nsam
nanka nipa ne yadefo pa nanka ne nsem wo bi pa nanka ye wonumpo no onya bi no amanipa bi no wadi na nessa wansra na wone ne yere ne mebu ada areho ewiase nya de hweye na wanka wanu aduro na se yere na yere tan sade ekura no a kiane ke bete setia embantampia na papai ubenya wo fa ahodie wo ena wie wa wani da so asamem pai boni se awurade nyankropɔ mu wani da so hweye na wanya wo ho bone na ewiase se wungu ya unim de ubenya watemedofo ohaw biara mu a wonam no ya me ka kira oni se wungu ya ena woti ase na wunya nguye die eni da so wo ho ono na oye dupon kese se ye tena ni nyunu na se ya da ne da ye ho be ye nyunu me di de Krobea nana yaw asante oji amanie ene awurade nyankropon ma ne nsa so ma wo a wutie mi bia na de wonamu no ohaw ni nye din akrampofo akwa aba ye ni Krobea me mpai bonie ami nyankopon shaw akwa yende nyame ase na yende yetie fo so ase ewo ene abasem ne nsem a ada ho ye nyina ye de tu ye ho efo akwa utie enwom yi ene nsem no a onse onyankopon wo ye senchane nyankopon sure na one nasuafo ne nam wo hwe enema na esisie ensenchane ana oye eno ene eyawo ene ahoye a eba Judas mu na Judas no so nimse Yesu yensenchane nyame eje kwan ya obetimi afaso na ono no ne saka bibi ede free Farisifo ne won se obejiska na Yesu de enam so yensenchane nyankopon na otimi ya nwanwade abiribia opebia di no so ogisika no a Yesu betimi agye ne ho ede free Farisifo ne sem sure na so ebra onim se na that time no Yesu betimi brand ho ase to that extent ede Yesu bisa o mo se esuafo me nim tuwei hwan na esom mo na mo som me ana me na me som mo sure o se ko bia otimi kasa kire epo senchani nyankopon no no mo nam no mo nyi da so bia we be de na epo na du asochia na ebo enfama na ebo na Yesu wada hatie se masa sore wada wo de kwa wo de wanya kwan wada akura osori na de na siye okasa ma epo asorochin ye din enti wo ha na so share epo asorochin na sure wo yare na so share epo asorochin amanya na wo mu no ani asorochin de na so but se Yesu timi de nsa chine epo asorochin ne so ema ye din dia akura ho hawo ene sei beda se eno ye na nampofo berma ena moate ne nka no ene ohawo edawo so no busa wo ho se ene poasroche esosene no ana se Yesu kasa ma poasroche ye dini a ene obekasa brepam ema wonso wo hawo no ayedin hyane nso se dwumadi ayedie ya waseda bia momwa ye na yemfa Spanish garlic mixture eduro na eduro ya se wunya bi na se wono no mo a eboa wo eje wusi hoyi fi efri ni padua ni mu Agbeve Herbal Hospital enso edinupa emfidie ena wode sayade ewa atiasefo asase so emprempren diaka eye wanamoni a wobetuo na wakwa akopiem na wahwe wo aboa wo Nask Herbal Clinic eye ultra modern herbal clinic a wonom abedwa ewo Ghana ha na wututu anamon ekọ wonom akache a obehwew na waboa wo Time Herbal Mixture ne ya bibidro se wunya bi na se wonom na se ya 3D yade na edi wunya ebetenete amwanyi wa hoto Dawood ointment ne ya Dr. Dawood na diaba na eyenku a de yeka enise se wunya bi a eya factory na wudi twi a ebekọ amwanyi wa hoto Imboost Herbal Mixture eye police ni nso aduro ni ya dupa ya se wunya bi na se woboba ebeboa ama enepa akoso enso ede amawo sabre ya ye ka sei se wokoye YouTube ne so a amanfo edinkan ewo so dada ya wo manfo wo eye live ewo so owo hene owusu bana hene wo line ne so ene wo kire sa akra ya Krobea Asante na ye wuku ada we ye the midweek edition of Asem Beba Dabi na sabre Wednesday edition oba Patman Fashion and Designer ewo Moshizongwa ene Priscilla eni Deborah ye nyina ya wa ha ena ye hwe mo live ena wie yi
Isaac Tum enso wa ahoma ne so ewo YouTube ni so bi eno o kire se I'm enjoying you live ewo ahojo na nyankropon hira mo eni sa adwumatun we yi amunsumu die ena Michael Hubert enso wa ahoma ne so osi akra ya Krobea Asante ya da wase wate any this fantastic job dane da wobo edema wadofo ayenso ye hwe ye wo UK ena ye hwe live enso ewa ha we love you nyankopon ka ho nana entry seminar sinsunie eno o kire se akenkan wura Krobea na yi Asante ba akopɛ akora se ye hunu wuseyi a na ye ni age se na woba eye Genistar Unisex Saluna ewo Brema King of Glory International School na chia na yemfa wuni agro dane dade yaka eni se wo hye yenkunan seyi a eboa yen ema ya brabo enepa ekoso edema yen akora ya Krobea Asante ya da wase wate na ye ni so fantastic programmer dane da wonso ne wapamfo ne mode babesom oba manso adubia wapko filling station a abedwafo ni nyina yenso yagye yadwa yesre Allah ni nshira se enkamo Abdul Fosu Malik ena ononso ekasei ena nkansa po enso aba ahoma ne so ena o kyeresa akra ya Krobea Asante mi nsumi tie wo na wo ba kejetia eba Best Avenue yenso ye waha akra yenso dane da yetie ena Azuma Simon ose Krobea na yi Asante post ji minsumi nie na meni Majid asiedun katia ye nyina ene enyaduru awia ne de akra yaje wa boso o apesamakana na oje aman ba akopɛ you are the man with the wisdom across ye hia wo sei a wo hye yenkuran a na ye ni age na ne oba barekese a abedwafo ni nyina wa ha ena yenso ye tie o ade Samuel so wokotwi ena wo kire sa akra oba aha 32 enterprise for akra Irene Boat ye nyina ya bɔ ademu wa ha ena yenso ye tie o na ye da wase wate adomako ageman royal nso nie eno o kire sa akra ya Krobea Asante ena wie ma ye mo waba so oni wa bedwafo yenso ye hwe mo live me ne me director eni abedwafo ni nyina akra yenso ya bɔ adem ena ye hwe okay wei eye de abɛprapra ye mpena dwaye na kai hye ne nso se ene awie yi ensem ahodo wo ho na ye hia nso se ye de ba besom ewo afidie yi so obade achi ami wo ho akra me ba ha den very good awie ya den sam nam sa na ende ensam a ye de ba no eye ensam a ano ohye sa se obekaye a enna kakra ni ye ko atoye mantamu na we de ye ko na tifi fam atoye na tifi eye se hwine ne mpatamo ema ye kopie bodi mansini mu Krobea ye frɛ no amoya na amoya kroduam ena na aba betodwa se krachi oye community police ena oni akwada bia wawie junior high school akofa afuru ya de nyinsen koma akrachi ya akrachi nsenye ono ade na kwa koduru dofsufu anim ama dofsufu kire se wo enhwehwemu a ya ye kire se ye wa krachi se ane afedie magia tom afedie wonum kofi a community police na kwa akofa sika e de abre abaya no ne maame se onum nye no nkoyi nyinsen ni abaya na anye adomfo aboa abaya ya mananu kwasi ade etwa mu ya na eyi ni free hospital bai wakowo fa ne ho wafa ne ho afa ne ba amiyama na free mu yama na free mu ka chira kwa nze wa ba tenase na tenase ni nyina no na community police ne dia jobode wontim ye susu sakrate no akwa akoma akwada no DDT aku akwada na free asase so ya na no aprosifu aka ho akọ abaya ne demo ho baabia na ne ba akwada aketwa ne da no ono mo akọ search se krache no walk on woboa ne ho papa yakwa hunu enioma bi ya wo ye no operation ni wie ye no se wotugu ho se sama bi na dikogu ho obinim ya de bo krache ne wo demo ho se sanioma wei efri hene a ono wo hyo no na awiabre mu ye bekwa akopie mu wa amoya hobiew na yakwa akobusa mpanyimfo e wo Krobea ni mu se wo no kokko boss a search no ede enioma
ɛna wɔnom koko hunu yɛ nansan adeɛ bi kɔso ɛwɔ Ghana ha na adeɛ no a ɛkɔso no akora ani ahye ani hye a ɛyɛ ɛne sɛ yɛnya mmeranteɛ bi yadeɛ saa mmeranteɛ ne yɛ ɛne sɛ ɔnom kɔ radio so ɔnom kɔ TV so na wɔnom ba waka kyerɛ wo sɛ wa wutie me o de sɛ wo pa send 50 cedis fabra bi sesi a na me nso me send 2 million emfama wo back o send 5 million a me send 10 million chi sɛ sika a wo de beba no me dobro no na me de ama instant through mobile money. Wow. Ka Ghana nyɛ den Ghana ɛdɛ na aprosifo aduaduam akwa kohu saa mmeranteɛ bi baabi ɛyɛ wɔnom how doubt wa wɔnom de yɛ saa adeɛ no. Thank you. Mobile phone so maako aduonu mmiɛnsa wɔn tɔn ana 23 wɔn tɔn ɛna wɔn anya ɛde afiri saa mmeranteɛ no ho na police station hɔ a wɔnom twerɛ mmeranteɛ no ano asɛm baako bie n'ano a officer wadaroma adwuma no yɛbaa mu nkyɛn nti wodeɛ sɛ nka bɛyɛ a ma yɛma mo 1 billion ɔmo nkyɛn yɛ mponie na mu nya yɛn ɔmo nkyɛn yɛ mponie na yɛkɔ a yɛasan apɛ bio na yɛde aba abɛsɔm so na so lucky ɔka saa asɛm no na apɔ so gyina hɔ hey ɛnɛ wɔdi apɔ so ayɛ patu adwuma yɛbɛwura mu na yakɔ hwɛ kɔne a aprosifoɔ faa so kɔkyee saa mmeranteɛ yi na ɛyɛ aprosifoɔ bɛn ɛna ɛtumi yɛdi saa adwuma yi ama saa berɛ yi a yɛrekasa yi nkurɔfoɔ wei ɛho aba asɛm yi yɛbɛtoa nsɛm ne so ne akɔ akɔpie mu nso ɛwɔ asante akyem ɛne ne mpɔtam ɛhɔ nso sɛ mokae aprosifoɔ a ɛkɔtwitwa akrakye bi ko no no adomfɛ ensɛm a ɛbobɔ ba no ɛnyɛ nsɛm ketewa o sɛ baabi adeɛ no aduro no aduro deɛ den ekurom hɔ hene ɛkyerɛ sɛ saa da no a asɛm no siiɛ no sɛ nka ɛnyɛ ɔno ne kɔpie so na wɔkɔ sosɔ ne mmeranteɛ n'ano a ɛnka kais maako nan ɛna na nka wɔn mo ahan a wɔn mo ba kɔnɔngo wɔn ne kɔnɔngo ɛne ba bɛ fe so na nyame ne boai ɛna nana enya tɛkyerɛma bedeɛ ɛna ɔde kɔ kasa ɛkyerɛ ne mmeranteɛ no ɛna yɛ adwobrɛ na nka sɛ ɔmo kɔ ne yɛhwɛ deɛ bɛsi deɛ yɛteteɛ ɛne sɛ aprosifoɔ mpanyimfoɔ bi akɔ adomfɛ hɔ ɛdeɛ ne kɔsiiɛ deɛ yɛteteɛ ɛne sɛ DC ana MC ya wɔwɔ Asante Akyem South ne ne mpɔtam kyerɛ sɛ ɔde nsɛm no ɛba bɛto resek panyini anim ɛyɛ the regional minister anyanyam bi asa na motuo no akɔ akɔduru sɛe awia yɛbɛwura adomfɛ hɔ na yakɔ akɔbɔ nkɔmmɔ na yɛhunu baabi a saa nsɛm no ɛbobɔi yɛ no afei deɛ baabi a akɔ akɔpie adehyɛ nsɛm wei ɛne afoforo bi a ɛka ho bi ɛna awia yaboaboa no a yɛde ba bɛsom ɛwɔ afidie yi so mede de Krobea nana yaw asante ɔgye amanie apɛsɛmaka na nanie na kaehyɛ ne nso sɛ hyia yɛhyia yi ensɛm a yɛde ba no da biara da yɛka de kyerɛ mo sɛ yɛde sua deɛ enti ɛnɛ ensɛm no ɛyɛ afutusɛm yɛka de kyerɛ mo sɛ ensɛm no yɛde kyerɛ yɛn ho adeɛ enti ɛnɛ nsɛm a yɛde ba no yɛ akyerɛsɛm deɛ ɔbɛyɛ ɛne sɛ videos ɛne pictures a yɛde nam no nyinaa no yɛde ba yɛ YouTube wɔ wobɛkɔ YouTube hɔ na wa subscribe to yɛn YouTube no wode kɔ YouTube na search for OTEC 102.9 FM search for OTEC 102.9 FM na wo search na hunu a ɛyɛ subscribe to yɛn page no so subscribe a ɛno bɛboa wo ɛma ensɛm a yɛde bɛba no nyinaa no wobɛtumi anya wo kyɛfa na ɛyɛ akɔmɛnte ensɛm a yɛde bɛ wadwenkyerɛ a wowɔ no fafa hɔ ma yɛn yɛbɛgye na yɛkenkan ne kama ɛwɔ afidi kaseɛ yi so na yɛde ama wo saa berɛ yi a yɛkasa yi awurade nyankoropɔne aboa yɛwurawuram na yɛakɔ akɔpiem ɛwɔ yɛne ankasa yɛnnua yɛn dɔfo yɛn de hyeɛ ɛne yadeɛ nyinaa ɔtani yaya yɛkɔ ne nkyɛn ɔtani
Asante. Ha! Now point to say what Danny. Very good. Ya the Radinian Cropania said that was say a way. Wadaji when ya my yen crano, ya ni so. A some way, ya the chef read the moite. And ne, as I say ye yipie, ne who's your ne sonny, ne tiefwo, and yan sem nibitie. Na one more dear siadie. A dear Sam, Enna Asante achem dampong. Esye, ama opanyini a wanyan finchia aduonum nsia 56 years. Wonu ankasa ne bayere. Ya kwada aketo ane kura anyem. Sebe. Wakofa akwada ne wo wirem. Otani asemi esise nya abotre na tirekire yemu metie fontie bi. Yo, mama Krobea ya Asante ni di kan yebeda OTEC atie for mutie awie. Yebeda wunna asne achiacha obidia. Very good. Asam soba Asante achem adomfa. Openi enfi awade aduonum ensia ekọ aduonum enson. Yidin ede eja sam one ne yire ene ne ma anatie. Na ye baba ko a ye fe no ata a wadi nfi no be aduonum. Ena nansan one akoda bi a wadi nfi dunson. Ehihye ho a omotwe empna. Yensum ata ene ababawa yi afa afuru ti eba asa no ye de beto openi sam ene ne yire ene ne ba ata enim senia ata akofa bani Asem Beba Dabi ema omonso edise ata ebisa no ema atai egitum se enokre na kodo nku a ono no ehye ho nkakra ena fufia nto ata na jare abamu akoba nsa se mpenifo no e de abeto omanimu a onde akwada no ana ewo ho nti omoje ema omotran se abusunya ya che se atai akoye akwada yi eire ena akwada no nso efe papa no ene ne maame no mase na we ena nansan ensansan bi asase egugu akwada abaiwai nansan ena ata papa ajasam yes baby tani ekro obema no eduru na odi asrasem ema akoda enso eje tani so obema na eduru no di asrem ama ensansan no akọ na we ena akura papa sam ahai dan o dampon krum na kura ni kuku wono ho nso omotako na nansan akoda yi akotena mo nchen ewe akura ama atano de okọ osan ko bogu se okodipa kakra na odi abehe ni na bra papa sam akoda ikotena ekrai papa sam ene ne yire esimu se omo okọ afum na bra mo kodu afum no ena ja sam kanche ne yire se we jana sra ewufie nti okọ akofa ba samre na aka bai wano nko ana ewo akura ho papa sam kanche ne yire se omo modenya adwuma na okọ akofa sra no aba tibla aja sam koye akoto na afi ya bai we ya wadi mfie dunsu na onyumi okoye na ofre no se omra ana akoda no bai because omra dem na edo no o kan so de be no wode aba na omra dem emeje ada keto a woni mfe oto anafe e wode mo OTEC ma aja sam efa enkubi se wode be srasra akoda yi yakoda no enro no makoda yi ero na tade e ma ka ntoma sinafin aja sam shaase ene nsa esrasra akoda yi no fumu ode nsa esrasra akoda yi no fumu ana kan se aha seni eduro no ansana ode beka no a ebe yi no aje se wafa abaiwa no ansana eduro no ayi yes asa eduro no nya dia ebe yi na me tin se je se one akwada no ada akwada ketwa wonim he opena yaresa nti ono de opena so emane ejasam de bia onye ejasam bia korai tu ho ebo moden tijana na ba ku fe benkum tijaba ba ku fe nifa no to sha akwada iso ena pa yirew pa
Agya Sam afa akwadaa ama ne ho aban no owie no de adui express akwadaa ho ana ɔka kyerɛ sɛ ɔkɔ afuom aba na asɛm a esi no ma ne mo so ɛnkyerɛ bia Agya Sam atoa so enye baako pɛ ɛna Agya Sam yɛ Agya Sam ayɛ ne tɔso mienu wɔyɛ ne tɔso miɛnsa afei na amen akwadaa yi akwadaa no kyerɛ sɛ osi hɔ ama na esisi ne so na niyam esisi no nti ɔbɔ Agya Sam amane Agya Sam yere a ɛyɛ na seba ɔbɔ na amane sɛ ne na nsɛn Agya Sam ɛde yami enyiwo ama me kodam kura me ntumi na hu nipa na niyam esisi no maame nse wo Agya Sam wo bɔ musuo Asem Beba Dabi ntiase maame enso kɔbɔ na busuafo amane sɛ ne Agya Sam ɛde ayɛ na akɔda ɔne no ba afafu eni ɛma ɔba na busuafo nso ante ase ɛma mofrɛ Agya Sam ɛde tunin Agya Sam sɛ ɛntesa mpani sɛ ɛntesa deɛ a nsɛkyerɛ deɛ a ɛna ebu mu yɔmbɛma ahemfo mpanimfo aso ate nti ɔmobɔ dampɔn mpanimfo amaneɛ ɛma ɔmo nso ɛto nsa ɛfrɛ Agya Sam ɛma Agya Sam ɛkɔɛ ɔmo de to Agya Sam anim bɔɔno Agya Sam sɛ ɛntesa ɛhɔ na nana kontini a ɔtena asɛm mu ɛka sɛ ɛntesa deɛ a patapaafo pitu apolisifoɔ yɛde mmara ɛna ɛworɔ enti ɔma polisi fo a wogya so asote ɛma yɛbɛkye Agya Sam ɛde na kɔ wogya so na ɛberɛ a ɛkɔdu wogya so no ɛna DSP and ɛnyane superintendent they say me mmɔden bɔ a ɔbɔ no ha nti no yɛabɔ no aba so sei wɔyɛ superintendent and anyane Asem Beba Dabi ɔtoto papaya no ɛhɔ ɛna Agya Sam ɛkɔgye atumi sɛ ɛyɛ ampa sɛ ɔne akwadaa no ada ne mmom ɛnyɛ ne mfonsoɔ ɔno a wɔnim ne ɛyɛ yɛ a blabo nsam ɛbɔ ne paa saa a watumi ɛne akwadaa no ada nti yɛmfa ne bɔne ɛnkyɛ no nti ɔgye to mu ɛna superintendent Andrews ɛnyɛni ɛma dampɔn mpanyinfoɔ aso tee sɛ asɛm a mode baeɛ no papa no saa medeɛ wagye atumi sɛ ɛyɛ ampa nti yɛyɛ kontihene ɛne ne mpanyinfoɔ a ɛwɔ dampɔn ɛtu anamɔn assembly mine ɛbae police station ɛmo yɛkɔyɛ no sɛ ɔmo bɛsrɛ sɛ ɛne papa yi wabɔ musuo nti superintendent fa yɛmfa asɛm no ɛnkɔ fie na musuo a ɛwɔ ho no yɛnkɔ na yɛnkɔ yi musuo no na yi wie a ɛbɛto mo anim na ɛno akyi no sɛ mo bibi a mayɛ aka ho Asem Beba Dabi mpanimfoɔ ɛyɛ kwasiada a ɛtwa mu yi mpanimfoɔ ɛfrɛ asɛm no ɛwɔ dampo ahemfie ɛma ɛdɔm bɔ twi ɛkɔ ahemfie hɔ obi a kɔhwɛ Agya Sam a n'ani ho antwo ɛkɔ ho ntirintiri ɛyɛ a ɔde fa akwadaa ketewa a ɛyɛ ɔno n'ase no yɛdɔ a mokɔhyiaeɛ a yɛfrɛ Agya Sam na ɔgye so na yɛde to n'anim sɛ Agya Sam dwuma a wadie no saa mmere yi musuo ɛna wabɔ nti saa mmere yi mpanyimfoɔ ɛde asɛm ɛna wowɔ ɛka sɛ dampɔn mpanyimfoɔ Agya Sam ɛhyɛ aseɛ ebu nkotodwe ne ne yere ɛne n'abusua hyɛ aseɛ ebu nkotodwe ɛɛpa kyɛw sɛ nananom ɛnyinama nsɛm ɛna ɔpanyin Sam ayɛ ti ɛbɛsrɛ mo ɛbɛyi a ɔmfa ne bɔne ɛnkyɛ no sɛ nipa bɔnefoɔ wodi n'akyi a na wo nso akɔyɛ nipa bɔne ni ti berɛ a kyɛw pa no baeɛ na akɔyɛ sɛ panyimfoɔ kyerɛ sɛ amanneɛ bɛdeɛ ɛsɛ sɛ yɛde toɔ no wamfa nto a ɛfiri tɔ nti yɛbɔ Agya Sam ɛka ɛyɛ 10 million sika 10 million a yɛde bɛyi musuo ɛne odwan a wotwa dua ɛbaako ɛsɛ sɛ nka okuada a yɛtwa mu last week ɛna ɔmfa sika no ɛne odwan no ɛmmra na ɛyi musuo no na ɛno akyi ɛna ɔbaa no abusua ɛnso abayewa no abusua ɛnso ɛyɛ sɛ ɔmo nso ɛbɛgye no apɔnkye tuntum yɛ ɔno nso nabɔbɛn yɛ akyerɛ sɛ wɔba ne sɛ ɔnam kwan ho a wotumi sɛ yes aboa yi na pampa mu bɔn paa ɔmo gye baako ɛne sedeɛ ɛne nneɛma bi akeka ho ɛne sika 1 million na ɔmo bi ayi musuo ne mmom
enipa obey musuo no de sika obede de omo de omunim ti eja sam ne mpanyimfo esre se ukiada omo de beba e ko se da ikem no ibra eja sam ese da no ukiada na du mpanyimfo ahia edomo ahia ye twen eja sam se ode ujane appoint no enne ka ho ebeba eja sam ne mpanyimfo ko ya omo di gane toa akose omo emstre sikano abwana mo pe no munya ye bisia ema mo na otwe mienu enka ho na mo fa ntia mo fa enema nemra nti eye ene ukoi ene na otwe nti eye ene na otwe aye ukuyada no omo de jasam ba sese okwa hemfi a okuta na ponche ni jan the 10 million ene ne 1 million ene ne ekeka omo de akọ makuyi musu na asema esi asante atem dampon eno no okay money adwuma na otani mayenhwe eja sam ewo mfinhia aduonum nsia 56 anyanyam bia ne ba ne yire no ana ne ba ne mpna no abaya aketoa no wono nso no wo mfie sei owo sei na wadi mfie dunso 17 years ena ono ne ba ta no ekofa no ne ene nyemoye onkasa yemu no o kire se abaya 17 years na busua se wono beje odwan tuntum 1 million ene sedie adai onom ye dienfo ene tedampon ho na ya Krobea appointed tuntum na omoso omoje na appointed tuntum 1 million ene sedie ne amaniama no ni nyina no se omo se omukrum amane sa na tie na omo ye ayigbefo oya igwefo ebra papa ni nya akwan efa akwada no wukire mu se okra ne yire se okofa nasra na je se woni ne yire na kwa afuo mu no na wasan afiri afuo mu ho abafie na woni akwada na behia ba abefa na ana sa pepe ana bibia ajasam eye akwada na akwada no ya yodi edikan de etosum yenu de etosum yensa opanyini ne de adane tuamu da ya sebe da ne da wone woda edi enti na de edikan koso wanka de etosum yenu koso wanka na wotena ho afeina wanya akokoduro so obeka na ya Krobea ntini bisa no se ne asena bisa se eye ede ana na ene de ana akoda ne tese ebra opini no ede edo no beye no o sha se kanche ekikan sembi andi obo akola na no ene se edo ya ode aka ni ene nsem a wakeka no enti so ni ne so boso ekiro bia edi uwu ana bebra no na enso eduane nso ede bia penkwa ene ntina ama wantini anka nso bia enso ye na ekoso no ehye no uhu ni pakora na ye mahye no ene ntina ene ode hye ekai sa bre ni nyina na ni kunu ata no ne mpena ata no ya wone ne nyem no no wei ono de wo bogu a wo dipa na bra ejasam wo ba be pie mpanyimfo anim no ono mu busa no se eduro be nkoa na wode ka wase a chese wone wase na dansa na wode aka no ya na ya Krobea eya bibiduro ya Sunday on the say ampa so on the overdue bia say okoda obi fa fru na say nensansan gunu a odeka nti bibiduro ya na bibiduro a na chese one ne dansa na watumi di aka no na ne ya bibiduro be no na Krobea ebi ana ye omo so mukrum amane ye no na obi anti ejasam no ono nso ye die ni pacho sa pepe ono nso ni sa enti ne ba ne baaye no obehu se abaaye a wone ne nyem no woni ho a wono ko obogu ko dipa no ne papa agugu so saa 4 times no ede na ne ba ne nso kan ana Krobea ebra ne ba no ebaaye na che etie na che se ne papa ewo dwaso police station obedi dwaso police for ansem nti akwada no ebo mo eko se eja ya che ne papa di orko no nso afotie asempro di orko ya yede to anim no na akwada no ayebasa di na akoye sudie suansre ti eja mani na misa so boy ezi ani abai
bien pa na obey papa ose odi ache no ram de ose odi ache eni bibia obey ne papa ena abaya no setede wada so ne te oda so ne wo ho anade asienti abusua je won mo de hye firi ne nsam yo nana ya Krobea samre ameka se de abaya na akodi na busuafo ewo ya tete amania ewo se omo twen amania egasam beye no eno asamre ya busua ehwe egasam ani so de aponje no ene ahemfo fika beba no ma beye amania ena aka akraba ya no ni nyinsan ne wa abosome sei abosome nsia enti wasese papa no ne da sabe 1756 ono ana ohune hosen se enye ne boy no na akoye ne boy ne papa ene efa no se wakani tim ho na wobutu ne so se wo fa na fui boso ono aba ya na no ofili sei nanu ya Krobea akoda no se na enye na ni so exercise ifisa no ohu papa no a na ne yemo sisi no ohu nipa nso a na ne yemo sisi no enema ode ihu ebo edom amane no na akoda ndie ose enye ne pe se enye ne pe se enye ne pe tri eni safwa Asem Beba Dabi papa ne yire no ne kunu ne jitu mu se wono ankasa ne bage ya wanyam eno aye ne saa no oba ne nso so obeka so atena wade ase ana obegya wade nana Krobea oba no de pese konto anepe ana to anepe na homa so ne kon enye bra ebi kan a eja sami wedi anyina mansem a one no eda so tini eti waye bibia na chese ena mo ama eja sam akọ prison abada enso wada so etinchen na no obusa musa de na de ni ko prison no yo nana ya Krobea omo chese twem na eja sam eti Krobea efro Asante atem atwede one na iri ana na etie na wadua kubebi esini mfitire Krobea na wadua no na eja sam baba ku ekofo kube no so okwa akotibi na obra ofo kube no na ofri kube no so ebe hwe fom Krobea obe hwe fom no na mbefa akoda yi ede ne ko sabia na mosa akoda no yade an hoto no a obaaye no na eja sam ebie na no aka nche ne yire se ne yire bayi ana ode akose kube no mu ama no akoda no afri soro abe fom enti kube no obetwa nti eno ede kasakasa eba ne yire ene eja sam entem ema eja sam ampa ni ampa utwa kube no etwene na kube ya utwa twene no wankana no antu se wo se ne yire no to ne yire no ye beifo eni ntina ode etwa kube no afrika na oba no nso ekokan bi tie ma o ye se oba no ya obiku no ema trete oba no ema oba no di ihu ejame eko nabusia ho ekobo na busia nso tie na anya omode se papa no ekoso trete se obekum ne ba obekum ne yire obekum ne yire nti omma police for asote ye de ne call police station no mo hwehwe asem no na tese omma ajasam eko prison enfie miensa yo confiance amba ya ana wabetoa awade no so a oda so edi enyamransem so ba ne de ye ne kura no a obetena hwa sa pepepe okay eye otani wodi yakoso adi akire na ye hwe se ajasam yi e ka ya bono ode beba ode ba amamre ni amane bei ena nananom beye de obeye bia no ye besa aba ne no abebon komo why yo na Krobea mo piafo atiafo we yi otani yaya na asemu asie wa Asante achem dampon ena yate ne nka ewo ho no akwada ketu amfinhie dunso ena one krachi bi a ye frɛ nata ata no ne papa ene opanyini bi a ye frɛ no agya Asam ya wono wo mfinhia aduonum nsia wono mo akɔfa afuro ama abaya na busuafo edi akwada no abrɛ krachi ne maame ne papa sɛ ne wono mo ne ntena wono mo ne ntena ene nsoa bi atiagu akwada abaya ne ho na agya Asam yi ene ne yere ekwafuo mu a
na wakra ne yire frefo mu say ye me yire say me ba no masra no eno na metwe a ema metumi ye adwuma no magya no ofie entia ne mi kofie na makofa oba ye no obeka kire akwada ba ya na wonyem abusumi nsia ne say ensan na egu no me wa bibiduro na ma bibiduro ne de kyesa me ne wa dansa dia akwada ikwo hye dem no oye ne saa o wososo ni mu amiamia na akwada nso ho abete aduru aye de besra me ebe ma me ho akwa akyese afa me am ansa wosuro nase se nase nso anim ye ne fadi o ya moe wode amono ensamu a papa ne keka ye kanchi ye nti na akwada ni suoso obeka afe wa ye ne saa to aso mpre 9 akwada ne namoa na esisi ne so se wubewu kanokre nya saa wo kwawo a wubewu e na afe die akwada na koka ye de kwa ba panyini ya panyini sanyo ono a kwa posifu anim so pretendent anyani ho e wo dwaso wo busabusa papa ya papa ne se ai maye na no se woki ene ye nkwa ya amamre ne amane no mra enti sabre ya ye kasa die sika 10 million odwampa wotuadua ene nsa ye de koguo ni ya amamre no na no moje onu ya igwefo enti abaya ne nso abusua agi aponjituntum sika 1 million ene sede ye de ani bedi akire na ya hwesene saa semui ebekọ na de besi bia no ya san fremo ede aba ho yan kan fan kire mo nask eba clinic fo onum ta yachi ene awia brei mu na wonom ena eka ede akire yense areho se wo bi bebie na no aka se wanya hawo ewo ne dompem areho ena eya obi wo ho a ne de eye stroke aka no de na to dem enu obi nso de awo ho ayede den wa pebia se ne amanfu onya bie wono nko ade wonya bida se wotutu wanamo ba bepie nask herbal clinic ye newly ultra modern herbal clinic ya bagana ha ye de mfidie ba hwehwe nipadua ni mu na wo yade a wode ba no adekodie nti enam so ama ba no afidie ni be kire ye de aduro be kan am wonyi wahoto eya bibiduro ye de ne ye ne won nansa nya agya sama bibiduro ni bia ye de ne ye kroje obi anya hawo e woni prostate mu obi anya high blood pressure obi anya asichire yade diabetes obi de ye hepatitis B ana obi nso de ye nemu yade ben nenne hawa odi anantia a wunya no yie fabra nask herbal clinic na yemfa duru nkan ye wa hene makokoben kumase ene oboase kwantempon so number a wo frɛ ye ne a ye geso eye 0244 120 269 ena 0504 74 2222 unya fresa ma we ya nask herbal clinic ye beje so na ye no wakasa afei time herbal mixture eno nso eye bibiduro na ye malaria fever aduro are husu obi bebie na no akase etidi yade na eye akunwe ment na ho wabra food and drugs authority for nso aye hwehwemu na wagye atum akase se ye ka etidi yade a na duro anytime herbal mixture enti sabre se etidi no ama wonumu ato ama onipadua mu aye obojobojobojo hojo eduru anadwo a wontumi na ana ama nipadua na ye fita waye hoya wani ase nyina ye fita arehwo wakoma ebo peri onamu anase wutu ahwe firi se wani so nyina no echinum kona kope time herbal mixture wate nanom eduru wei so onomu a e boost we immune system ema hoye den enti dane da wo ye adwuma kora no a o kwa adwuma so a odi anigye ni ahoden ena ekọ oba KNG herbal center ye womrom Abidjan house wo ubenya bi atonso monako junction KNG waso he ba ko ho afi ba bi eto ndro Ghana ha bia wodi onya wuramu a kasa wo pe time herbal mixture na abenya bi ye number eye 0244 417 669 0244 417 669 unya fresa ahoma we ya time herbal mixture ye ne de aba ye beje so de wonte ase no ye bekire mu amawo adofo sabre ye kosahwi mumba mintu fa na men kosahwi na memra na sahwi amoya ena OTEC FM Asem Beba Dabi dwumadie no imprimprin yadru
nano yɛne onimonyamfoɔ Matthew Asante ya wɔyɛ assembly member elder ɛma adehye a ɛwɔ Amoya electoral area na asɛm a na asie ɛwɔ Amoya ɛne sɛ abaya bi a yɛfrɛ ne yata abaya yi wɔwie gye sɛsia ɛna community assistant police ɛkɔkɔfa no ɛna ɔne akwada abaya yi ɛfɛfuru ahyɛseɛ de koraa yɛde nyinsa ne kɔtoo saa police ni yɛnim no akyi palago na sɛm a wɔka yɛ ne sɛ ɛnya deɛ sɛ nyinsa no wɔno atwi no wɔbɛgye atom da biara da ɛma asɛm ne baadwa aboso dɔfsufoɔ anim ɛma dɔfsufoɔ ka sɛ krakye no wɔno a na anyem gɛ no enti sɛ wɔpɛo sɛ wɔmpɛo nyinsa ne yɛ krakye ne dea ɛma wɔka sɛ wɔkee wagye atom nyinsa ne yɛ de dea afei wɔn mu kɔduru fie a na wakɔfa sika ɛde akɔma yaataa yi ɛne ne maame sɛ wɔnom nyi sika no na wɔmfa nkɔ clear nyinsan ne off na this kind of nyinsan koraa deɛ wɔno atwi palago no wɔmpɛ sɛ wɔbɛnyim bi ɛne wɔn ka sɛ hɛ yɛdeɛ yɛnyi nyinsan ne ngo na wopɛ wo mpo akwadaa no ɔbɛwo ɔsɛ ne yɛte saa deɛ bi mfii no ampaniampa wɔmfie abaayɛ yi ama abaaya no na ano ada ɛne wɔkɔ awɔ so a nyankropɔn so yɛ no enti memene da kwasiada ɛna adɔktafoɔ yi ne firi dwaabo so ɛde ne ba Amoya sɛ wɔmmra na awofoɔ mmra mɛhwɛ no ɛwɔ fie afɛdeɛ posini atwi palago yi ɛfa afon ano afrɛ gɛ no hello baby wɔ fie ɔse an ɔhu deɛ da me ne wabusuafoɔ ne ntɛmu nti no sɛ obiara ne fie a ɛyɛ afrɛ me na memfa adeɛ bi mmrɛ wo ampaniampa wo biara ne fie no abaya ne frɛ atwi palago atwi kɔ no sɛ na adwombɔne abakra kyerɛ tirim okoduru abaya ne dɛm hɔ ana ɔka kyerɛ sɛ oh me ba no esam bɔtɔ me nua enuoma wom wɔde abɛgyina kyerɛ hɔ entia ne yɛ fast na kɔhyia no nagye abaya ya kotwa wɔn mu fie ne ho ahyia runabout obiara ni hɔ ɔbaya unua no opɔso o ɛne ebia ɔkɔ ntimamnya fast na me entia ne ɔde agye 10 Ghana yi je na ɛya mea me de bɛbrɛw anwumrɛ akwala abaya yi nkɔsɔ ne ba akwada ketewa dakora akwada ni mo abɛma akwada ketewa yawo no opusu akwada yi a empusu akwada no awu ɛma akrakye ne dimirika kwa Amoya police station hɔ kɔka kyerɛ polisifoɔ sɛ wɔn de enyu anoa enti wɔn no abui ene koduru hɔ no sɛ hɛ akwa no nie polisifoɔ mo nkyɛ no ɛna polisifoɔ no ɛkye no ya yate sɛ asɛm no ya transfer fra Amoya hɔ ɛde aba bodi na yate sɛ polisifoɔ aka ho bi aba baabi a asɛm ne siiɛ abɛhu nneɔma bi nneɔma bɛn no obɛhu yɛ Honorable Matthew aha yɛ OTEC FM so Kumase Asem Beba Dabi program so nie me pa kyerɛ na pronte sɛ yɛda nyame ase na ayi nano a aprosifoɔ atwi palago girl no ɛne ne maame ɔmo ba search ɛwɔ baabi asɛm ne siiɛ no Honorable deɛ paa ne siiɛ meda wase nse awia no mo aprosifoɔ no baayɛ no na minifie the police commander ene na aprosifoɔ de kai ɛkɔ abaya ne fie ko bie ne dan mu kɔ yɛ hu sɛ babi ya na akɔda ne da owuye no na Amoya inspector no so ka ho na inspector no so asansi no no na mene ne kɔ edem hɔ a yɛte sɛ na poison ɛbɔ odem hɔ no die do na ebisa ka kyene senti wo so ba wokɔ dem hɔ ka kye se da bi man kɔ dem hɔ na ombisa ka yin se krache aye bi aye ko ofie hɔ a wo gu aduro bi anka aye ofie o se da bi mini aduro bi o me dem hɔ Asem Beba Dabi woni poison bi a o dem o se o da bi mini poison bi a no se na ye nkɔ commander na posifo na inspector ka ho akɔ atu fie hɔ yakɔ na brother ya to ne dem mu atu ye man kɔ mo no bie dan no na wo bie dan no apɛ aduro no a man inspector akɔte ho pampan ɛwɔ abaya ne dem hɔ a na akuma akwara no na aduro na hia posifo no dem hɔ Asem Beba Dabi na am say inspector aduro we pampan na yɛtre ne dem hɔ na ano na akwara na wu no ka kye se me amini aduro bia
Police force search them nyina ya hu aduro bia se na blantensie no ana commander ase dabi mo hwe siri ne so se na aduro su bo no aduro be siri ne so community police ba ko afo siri ne so a oto ne nsa DDT a ya cheche no pala to wa mahoro mienu panie tu de chopanie no ebi hye ho yeyi ya na aduro na ya kan asa na esoro ho Asem Beba Dabi ablantie na ogina hoyi na se krachi wosi uni DDT dem na we nso krachi na oboni tinku ohun ne onya no hin afi o se inspector we de mommoame inspector mommoame na inspector se sa da sinye dimbre be me ka sei ablantie o police for akache wo body police commander ye hwe de police for na mo bitu afa ho enti aduro no moko hu se egunuoma mu ene panie tube ya brantie na dem ho ceiling so ena neda me ka chero se commander na nkasa officer police commander na power commander no mu yiye na o ceiling no so a mu yiye na brantie na nkasa ho bi o mu yiye ho na we kura de commander no ede na ba commander ni trimu o ka se mu fru ceiling no na mo hwe so on se o police ejuma na che nti obitio bisa brantie question bebre na kwa no nyintum to mudu am se ote aduro no pampa nka no na sweat also ka se saduro no na yete nka odem ho aba ne dem ba bi na kwa na wu no emmo munya ho de se aduro no odem ho na fe omo sachi ya na ehuru no se ba bi aduro ba bi na e siri no so to mo ye na mpa se na aduro no so siri no so o se aduro no ne wo ede entua mu e na na gusile ne so wachiche no pala nkola to anu bi mu palansio syrup no enketo ano anti wa mu na wachechere oduru ahoro mienu enam so de fry na tube a ye de bo pane hospital no so ebi hye ho enti wo sha eye sa tube no no de twen ye de ko sha akwara na nu mu a ode ma akwara no no mu ye nipa bonesem akwara ketwa onye nansa no enti sesei akwala no ne body no eda so approach for nsem ana eda so approach for nsem e wo dwabo so moche omo de body na akwahye mochire mbocha ai ena boy ne de owo body for nso nsem body for nso nsem ai enti asem ne ba seye no eye amoya police station ena sa community assistant wo no wo ye na adwuma edien na wo hwe prosifo no sese wo mu movement e wa amoya ho no ensem ben na ya wo no muka ene ensem ben no manfo nso e wa amoya e kafa police fo ne ho mo in fact police inspector wa amoya no wa kire se wo police ni pa was ehun aduro first na wanyi akola ni se obetima yesa na pampan so tie no ko hu pampan wo dem no ono say clash obi e no T station Saju with him. I'm a police better no mama pa. Who say we are to nipa be on kura say who say nipa hu. The akwa no the police for no aka say akwa no onye nipa say e dey tenati so for. Hey, asemu na amoya ho na nkasa no community assistant for no wo ye say e na wo police station wo. Police community assistant wo no omo ye be 5 na ho. 5 mama mienu na mama miensa na eka omo ho emu ba ko ne atwupala agoi emu ba ko na echu ya wakodi sa ansam fun olisa ayambla sami enti search ne course wa ye ko hu sa neoma wei e wa atwunu ceiling so no e de na amanfo ka wa amoya ane na chese ama atwu ho ehu pa na dodo no aka se dabi ebi enya no kore bisa we de gise nyame na be kire na fi yekonwo do no de obi ehun se akwara na ye nipa bi a nitimo osum pa enti se ya ene ne maame no ya ta no wonum nso tebia mu etesei se de omo so to mfi opposite na mama bom fi akwara na de si se ne ba wo yesua no wasua yaso onidi na wonu atwi ya ankasa no edie pa na mubusa no bra mu hu sa neoma we woni ceiling so no sa die pa na ba ni trima ma ni di sa nkwase asem wo ka de wantimi anka hwe no ane se obuso ni ti osu ni ti omu ye duro no ana no ho hya se popo na omo ho che se osu ni ti
no buntin ko anyi hey adwom bone wa ko itrim papa ko we sa no na okura de mo de don ko hye ne sirin so no nim se bibia ne obi o odi bone ni wie ya no nto hye de mo de don ko to don to sirin so te ubie de mo hwe ase bibia ne ho sirin so de sanya du pampan ya ka ho na be ebetima ka se bia bibisa ho but honorable one say bone de udi ne ebechewa okopo ayama ebechiwo ebechewo say we enko obi tifia na se mo kan say crack ya ni onso adim ya da no ankoto antwini wiram na ankoto tuni usili so so na je say akwa no ne de cap ayama yame yi ne to hey ne maame ne papa nyina wo amoa yakuru na mu o papa de onyame afre no oni papa wu na maame na o entini maame ni hu se sansamfun wei ena ne ba na kodi no ede na maame ne nso yo adanu mbodi yam se adanu asem si ye no onu atwunu ni aba bi kura so ajeje mko ne okko se onu amafo okko ho ba fe mi se na mo se nya no kontimi nya sa no mo se afi di ade na si no afi ahwaye din sa atwu palagwe wanu abo wo ye die ni atwu oyanwani but ena again nso ene na busuya nso ye die ni emo ye sehifo Asem Beba Dabi adesa atwi omo ye ntafo ana na tawe na ni oba ono so ho ono na agi agina mu ko ntokwa no dabi ono ro die na omo chiba die na chiba ni atafo na e ko ntokwa no hey aya asem na wono aba ye kura wawie JHS ada no wan call free SHS ya baby say ni esedwa abusuo sa sawinsuo se hwie so na abebo wan kobi anada de asumpo na wode ne hokoma sa atwi we ya adomboni we ya bewie say yi we school wa ebe yi na sa Asem Beba mu o se o hwe no nkran yin se no anaje se nza o chake kro we JHS ni nyina na atwi ne fa no na o je se o fa no de ti no hey enkwala nketo a JHS ya kwala honorable mayana wase ene wonso adwuma a wabo why yo emisira mo so no mati ami era ase ale atiefo we ye honorable Matthew Asante ono enwo ye assembly member yaguna bind ye but was say preview say wo be saba asem wa na anu de see ye ena say prosifu akọ search e wa atwu ne dem ono mo akọ search ehunu panie tube dia yade panie na ankasa hye yi dia de na anu om di bi wo no de om de nserenje ne sha no no o say ye wo rubber yi na ya twigum na ya pe dia fa panie ni mu no aha tube na ankasa no eno de we nu say nserenje ne bi nsha no panie na yi na ankasa ne bi nsha no ana panie no na de nserenje no rubber no na de nserenje no ni nyina ya nserenje enti o syringe bi syringe enti anu bi enu oma kwa ko hunu se pala ensuo ayiya yeto enkwala aduro akwala ahoya hye se koto pala ensuo mani enu bi ena scratch na mix ne pause no se no twi ade ni gu nsiringi ni mu no wode kotua akwala ana no ena opema no no osade hye ni botum tiga ni ba ya wo ye somje tenga ana no okọ ya na okoto ye adiwura ni ceiling so tie kọbọ search ani akwa kohu se ade no ehye ho mo amuwo YouTube ne so no monko ho na ye show mo pictures na no sa asem we see ya no na ye show mo pictures akwala ketwa 3 days akwala na ne papa akwa koku no ne papa ne kura ye sa ye police ni o me ade aya na ha me na ye me ya and they say ye beka say obi oye police obi oye adwuma wo court ebe kwa akoye ade a da bia ye ka bi ho asem e wo ho wo community police obi di bone ye yu ka police papa ho e ma mokọ e kokọche no otie bone ne ewudi nsem a enipa bi no mu die enti nka fesu ye nyansa mo kọ court se mo badwa abusuo mo ba asawe nsu ana mu kobo odi o utra ka mu di akire bi mo kwa akontomra kura wudi mbi na wasa akwa akodi sa sebe nkwase abone iwi wo no
enti monko YouTube ne so na yemfa pictures no enshu emfa nkyere mo monko hwe akwada ketwa no a ne papa akuna aposo faguo famatiefo Ajiman Samse ewo YouTube ne so en wo kire sa akra ya Krobea Asante Asem Beba Dabi die motena sese ya na ye ni age mudwumadie adesua ni ade kire wo mu o na sese boys ya ba nso pesa o wo benyem ge no wanyim tum da se wono na anyem no abena kwa abena bankoso me nso me ne me panels ya nso ya ge adwa ya ye bobo nsam amudi tu dwa no Mustafa Said enso ewa ha wo kire sa akra me na wase we are the midweek edition of Asem Beba Dabi. We are very proud of you. So, you team pa, me mami anti Mary dear, akra won for ni agro. Yada na se. Gideon apia. Was ya cry Krobea Asante me so me show live on YouTube platform no. Kajagum pate na yensu filu. Yada se. Ena kwadwo pon. Was ya cry Krobea Asante. Ma hey. Emre wanyina kunu nana. Wasem we ya wo kan ya no. Wa memre wan nso fili. Sa kwado okoto you got ma kwalaro ose wa mama fili timre wane nso fili misisese me yemre wanyina kunu mamu nsuro me maami a wo bomfa ache ase sesei ni kunu no me nsuro kwadwo migina ho migina pampe no shaking emre wano monta mutwuku wate na mo mompa ye mame bronya na eba no mukunu me perform wonders ya mamo amamo nso mo ho atom why afei Emmanuel Tumasi wonu nso nie enu ochire sa akra ya Krobea Asante chief na yanso oba railway blue light hodom no a ye nyina ya boade mu ne ye listening no yanso abudwafo ni nyina wa ha ena ye tie mo very fantastic job okay apostle faguguo atiefo mu hwebi na mu no enipa bone sema wo no police ni community police yo osai Caleb osi akra ya Krobea Asante ya wo lake bosomtwe obo aha yanso ya boade mu wa hapa na hwe akwala ketekete be ma wo areho akrampofo Krobea ensam no aba no simanum fa baako so be fa we ya akra no me fa we ya na fatiem mame na onabo ase na me na aposi form wo mpatam wo so ase ba commander no ye wa ye owo bodi no amoanya no bodi commander ena bodi amoanya inspector ya omaya de pa hwe kwan ya mo fa so yihwe mu tentem na wo mo ani se wo mu nua no sabi o ka wo mo ho no mo ye adwumanti no o mo so nsemfo so ke wi asesa ana se ye no na akwa unim ade ba kwa asem me kapa ko fie na mafo ne meko me say ebeye din o se nipa 3 be free Ghana ha ko heaven ebeye din pa because obia ji ne hudi sisi ya say obi so obia so be ko heaven na me nim de o de ne sa be si ne bo akasa akra me de me ko heaven da be so obia say enti nya me ba na wo be ko bi o se an me ko bi yen ko wura so dem yen ko wura musumi for dem ne ye misa say enti enne se Yesu ba ne ana se wiase sei na bako heaven baka se pe boni enipa edi wo wiase no boni akra enipa edi wo wiase no se wodwene ho a obisa ho se edi adwen na na ebe ni patrim edi adwen na oni wo bi anyinsen na onyinyin no a eyekum ana na ade bi ho a na wo bisa ho se na nti wa na wa oto no wo oto no ade na okoye ye no na wo no obanda no na de na wo hwe se wo ho beto wani beje wo ho besane wo ana wo pa na edu bebi a Krobea me ayana eniema bisa ha madwen se ye maye ni ye nuanum afasefo num a omosisuo no ekopim da ben enna ye kasa kire mo mbeti enkopim da ben say ya hudeu say ye jimio say ye dian I don't know but they think they are so wise and never yo
young girl, young boy, no, or shisha, or no dot, or smoky. Kakasi watch him. Who watch him? Oh, what bona soon three, or so watch him. But Ubenya Kwasiam penny be awarded therefore. Who they were soon about three. Ubenya Beba Kwasia, Wabona soon four. Hona Kwasibuno, Ebeba. Oh, say you're too full, you do it, Nasi, ye can wait so, Master, if you say young when we are yet, I saw for say, we are see Bessay, as they be almost talk half of they be almost if you have a floor, they be almost year for floor, they be almost be a runaway edge of musica, as they be a say. So don't rush. May you man rush. To Boise, be on your own. Nya maybe wow. Because the penny at you one Pologo. A chup alago. The Palagos one way. When you're there, just put it in future go through Biba or be this year. And in a quarter. You say yaba, also when you're fine. But unsa sadia win and saying a cosopa. I don't understand. I'm saying mentas a cosodo. Krobea, na ana ye den set you. Me mentas say, Bama crowd now say before you say show. A cosodo. Now to our name, I say, me bay say, what in name? A cosodo. Next to about the crowd, so what's the yes, so sacred, the pass, but some don't know you. Now, my son, sir, or my pastor, sir. At one wow to a crown, yes, son, side work of your bimu. And it's all be befie. I best so. I do a cotton fee, open the yes, so and so. Quite some don't know him. Need your be befie, I best so, open the and then the kind of beside the Macaso will be in the draw today. Messi, wait, come, and man, young man, be now by Crank to Mr. Omudros and no three. Omun to my young Pamia, I that come one. Only silver two, and Tibuaso, and Mono. Your wire, Chichremeto, be. Maminu from Pimpimu, and one or Bristana, I attack of Hannah and Nobi, Okoni Dema, and Paco Nibi. Krobea, and send no betwana more be say. What you are what's it so? When yet, my young when it's the bubble. When you now see at Tina Bianwa, the Cabia was where say, Mampamasono. My young say you who are. What you are when yet say, what you are who want to my young Pamia only the ground, bear 10. No, bear me book was ya, bear Falco, no yum, no senior, oh, so. Me manipulate some one say. Oh, was savers. Bema, Crocolalia, Pel chance. Bema. So what's so worry? So coordinates in you, or quality in you, and some train you, lawyer in you, judge in you, Bema, Okowaria, Pel stuff, or cylinder. One chance, will plate, will be baby. Or banning to be fine. Baby no, what band and I'm a 7 chance yako. Man, you need the uncle, or the other. Prepare. I say, ye can't the muda. Oh, what prepare yourself. Say, I didn't know who come no. Something can happen. Our rear, Okowaria, Fatu Trim say, be able to me a see. Asem Beba Dabi. Tinam say, me, I don't believe in broken heart. Okowaria, our repona, the Ekowari, so for the Sasso, or whatever the team, whatever Master Plan say, be to me as to come, and I come to you. At the one of the wedding come, wow, where you are bound one, wow, and see, so when say, I mean, I'm for a test, I miss what you say, so once you say, in case of any emergency, you can assist. Asem Beba Dabi. Ana Obama now hear me tea, and my basa, and now Obani Jamienti, and Master Bois. Oh, boy, tongue. Be on your own. Now, we are young girl. Only dross, only to my, only silver, only hay. Now, what on him? Abraham Ben, now, overbo.
we mu no abrabo be na wo bo akola na ade ne be wiase no e de na opese o meye anye bre ya cause enufo nsuo ka onye bima no enufo nsuo komo enufo nsuo unye duane papa ni ene onye enufo nsuo e de amakola no obe makora na be bre tibi de afuto ni nie yenyina atu palagodie so na yenua manketwa na omoba awo forum ye maamenom ye manom mutu ma ne fo se anya kwase bia ye be fie o ne kwase pani bia be jeje fie na bo hwema maame na ma ne bia mo fe agosia ayi bla ne ba ha o so o be hwe twa jimi ne awofo bla wa ye bla so de ba ba me na say yes o de ma wale 12 years o de ma wale 14 years o de ma wale o de nyansa Spanish garlic mixture. Also, the award-winning garlic mixture. The best garlic mixture 2017-2018. Sadro Way Food and Drugs Authority. Ayen shishimu ajiatumu se. Du papa. Obi wa osemi anka se mini peduemu no. Ya na emu twetweme. Ni peduano ya na metnasi ya kakra se emu no aswa. Na menasi atatai. Mi ankasa me so obwa sradia doso dodo ewo ni padua ni mu enti wo se sa wo nante kakra bi utumirika kakra bi na wa bre na wo te so tre arewo o ta jonso ohome a esan bon wo ankasa kona kope Spanish garlic mixture edura na jo e nakora kwa ya oden se wunya sa duro we bi na wo no mo a eyi fifiri ni padua ni mu ememo jedi afrusane ewo the veins and the arteries ni mu ema wa wunya wa hoto obake NG herbal Freddie Mens Colinac Danny herbal onu nyina atombi baby eton robia so wuram na okasa wo Spanish garlic mixture ubenya bi frayen was 0266 11 4111 unya fresa ma wiya ya beje so ne no wakasa agbeve heba hospital enso ewo kwamo fa edwoso ka na si wo kwamo station na ne directly opposite the kwamo station ena agbeve heba hospital ya wo edien ne wo haw edien ne wo yade edien ne wa mane mprempren ya da ne da wodi ne suo ena fo wo mpai medehye bra wonum won fidie ya yede ye nipadua ne mu hwehwemu obi wo ho a wose me die stroke na akamato dem obi die wose me die sekire yade enu na ekumie obi die wose me die mayemre pa wompam obi se me nso awo ho aye me den obi se me woyefunu yade obi se me die me honam ani ni nyina sa wo ba agbeve heba hospital a ye hwehwe de de sa de ne ba ye na ye de anu aduro no ye de akam kwamo station enhwani mu pepepe ene wo oba adogota fo na ben anese fo ne wotema emfidie ne wo ho ye de behwehwem mona soap and cream no eno nso bi wodwa so ohonam wani richi no ensansan kro honam kankan ne nantem apropro no kona kope mona soap fa dware fa mona cream fa srasra ebeyi sa hawo no agbeve fever etridi yade hawo wonante ye ni nas wabre ye ni nas wabre udura na dwo wontumi na agbeve fever ni bi nanonom ena wa wo moja atawie ye ni na moja so ate obu nsakura ahwebra wo bre koko edi wunya pa ubu kura wontumi mflo yi kopa agbeve tonic oba no be manom agbeve bam ne de ipadua mu yawo pompo ebobo ne usisi nom ne ade no fasrasra enroi baby eton no bi anso kwa abenya bi ene Dr. Agbeve enkasa ewo 0246 59 5256 na enchiremu bi awuhia no yenchiremu mfamawo na wonso nya wahoto Dawood ontiment ni nso wodwa so yesi wunya bi fatwi na wodi twi nso ebekọ Dr. Dawood ono na Dawood Scientific Herbal Hospital do wadano eye ne nsa so ena Dawood ontiment inamo a aba na aduro no eyi nkonya se obi wo ho ada bia wo complain ena misisio
obi machiri bremu yo me nipadua mu nyina ya me ya emu tutume me sasa bro na ba me je me ho anye ama sese kura me ntumi nkodwom me ntumi nkwafuom me dia maposo ne maposo nyina ya me ya pedawood ointment ni bi na jai complain no emwa odifo nkwanta bi sa abezi o se kasa tenten entoponko kasa tenten na wo kasa no entoponko dawood ointment ewo dwaso se wunya bia eya afatwi yawo a wotie woni padua ni mu nyina no ebekọ na wanyiwa hoto ointment ya bona baso different golden award nko a eno ojeje eye the award winning ointment fada ni nku fasra na beboa ho na mo nso oba OTEC femfia ha na wo peda wood ointment ya kira kwan ya benya bi afa ba bi eto nro bi e ben wo bia say ya pharmacy over the counter ba bia herbal shop a chemical shop kom na benya bi fra doctor no e wo 0244 886437 and 0201 681 717 and a police ni na duro no eye imboost herbal mixture eye wo number 1 immune booster ya wo bagana ha sa wo de wo paduro betumi boost we immune system no ama e help ya ba ni padua ni mu bekwa eye imboost herbal mixture untumi nka simple kase police ni na duro no obi wo ho a wo bu ne nsa wo bre wa yemra wo mpam da bia na koma ebo ni pimpim pari eye ne ya wakote dem yade bi ede ne wo hawo ye wo ni padua ni mu a wo de anante a wunya anu yie bra OTEC femfia ya na kasa wo pe police ni na duro ni bi imboost herbal mixture ana ba bia ye to nro bia ben wo bia no ram na ko pe police ni na duro ni bi na beboa wo frɛ police ni no sa wonti bibi ase a number no eye 0246 208496 afe 0244 360004 unya fra ya bejiso oko YouTube ne so a andimanu osi akura me wobreman na me hwew na we the best among the rest na madamfo ajay akura wono nsu tio na yaya Muhammad ewo Ashton Court osi akura ya akura bi Asante awie ma yenchiachi anu abedwafo udemu loud and clear ewo court ha yankopon hirawo Antonio Pon oso otwea ona ahye ho no aduru wo so na sabe nipa birum wo honom a akwa we next time akaka bensam no obey study adio Argentina fo na yetio Jones Brown ose Krobea meso me hwe wo live ewo nyina hina Krobea krom yankopon hirawo na Danny best fashion ose akra welcome on board Wednesday edition obuase bossman menema printers for Kofi Jenny ene Awa Muhammad ye nyina ye wa ha ye hwew ajete season so nie ose my father another beautiful day again na akra yensra ruade nyankropon fama mo say Ghana boys yaba wonwene won ho o wonmo petonga papa ensumun semba de a wonmo pese wo beje nso me masters ni nyina ye trashi a ye tio amazing GH Francis Owajoso onwe eno se amor fire Abubakar Mubarak Bozi Master Bozi engine shop Mazin eno o chese Master Bozi na ankasa Master Boloway Master Jones alongside cool pepe as Mazin for the din the o pedia kese a kokumase Mazin Abubakar Mubarak ye chia mu nyina na big man or say akra ya Krobea Asante and somehow Italy for yenso ye hwemo boys kaso na kwase wusu achao wabedu ne wiase yade ya Dr. Xavier ya wodi Xavier Foods aba won ho asem kwase yade ya o yade ya obi benya wa ne free yade ama me ne wanse na efri yade ti ebusua mesremo ya moma yenhwe ya pomden ho nsem no moma yenhwe ni ye pa Xavier Food ya trase endem komo ene ye ne mo ba bedie na nkomodie di mu no ena me ka kire mo say o diabetes na o se no na do be kwuo mu no ya dada wa se eni aduru ti aye wo kina bewu ade a kina bewu eni ade no me ka kire wo say o dadwene na okoda ni nyina no Dr. Xavier se me nka kire wo say etu atwa that's all enu anu no Dr. Xavier na nyame afa de so
waka enuane mako ezia ena odi abomu no odi aye saa enkwa aduane no severe food no odi aye osi wa wanya saa yade esichire yade no diabetes ni bie no odi ebra beje bikodi ya eyenti ento ho nchia o wonne to nchia obenyawo da bia amanfo ne to onya no na abusua mudi kan emfa saa homa we sei Savior number no. Yes, mumfa savior number no say ye. Amre mumfa nto we da hia dem o. Na chese wa frɛ na bibia akoye e di amount. De edi kan ni 0555 789698 0555 789698 afei 0577 201495 0577 201495 na amononefo no ya abobese mo ne dinkita ho abefo kwaso bibi de se bia WhatsApp no eno so ahoma we de fa so a yensa ebekan anasa wonsa ebekan yen se efa atrotro anasa pese wo send bibi de ba fa sa we sei so 0243 374151 0243 374151 we ene ahoma obetime ene yen adi eye ngita ho na abushafo de atene se ansa na obeba Dr. Xavier honom se obeje na duane ni bia kwa akodie no ya na wakọ check up ansa wawo wonsa no ehunu yade no sade esi adidi wafa na ehunu se wi a mempa ba odi ebra na beje ya duane ni bi na kokodi na de atene se aduane ya na awanfo ebusa se na mo se aduane na eye nsentrene sa no ane aduane na eye nsentrene sa no sade da bia bi di kai eka no obi ho ma wanya yade no wanya ya che yie pa na no ye hwe list mu no na de onya ya na ache pa de no onya ne 1996 na enhranka nyame sei obedi savior food no bi no bebe se 1 month pe na ne ho asase e to no ba na ne ho asase e to no na saa savior food ya me di ho adanse na me ka ho asam de a kire wa wiabrei enya se me ka edi kun so boa de atia ne se Dr. Xavier na ankasa nyame ma ne nimudie no wono no wo saa yade diabetes ni bi na ono ade so no ho hweye na ode so no ho hweye no ena ne dia ne koye ena sensei ya ba benya savior food no entimentre ankasa ya ka kire wo se an saa yade ne yade bia eni aduro no na ode bekowum da bi de ya ha me kura ne say yes sa no dia ma yes sa no dia ma no man ka kra wo aduane a obedi e betu ase na no obi afra ye Germany ye pass bi di command wo se hwe ya bɔ me mpane ya bɔ je se wo se da ko bia ne ya bɔ ne mpane bia mienu da ko bia bɔ ne mpane mienu ya bɔ ne saa ye package bi di command no se anida so aba ya ofra ye sade na ya de na sia di no akwa akoduru no wa send ye sade baby akwa wa send se de wa ba normal wow wa ba normal pa ya chese enya asem ketua na kwase broni atwa pretekiti aba ha ba be se wo mo na insulin no wo mo ye na oma ya omo hu de dia doctor na wa de aduane keke na esa diabetes no wa ba kwasi broni aba bebusa ya abre ni abre nyina no omu busa de no so de ya doctor asumasem obi busa se doctor na wo ye broni ana be se da bi o ye bibini munu ya bibini ono ane nsa no e na ode aye saa ade wi edi amamo na mensa brakura no ate bisa eni agro no yetumre a na ya kire usie adansidie kakra wo hodom me ti amanfo adansidie no na me yentie Friday next week, Saturday again, now, a man in the town, not for a continent. He's following a man. I can't tell you, India, and a funny in the now, a man tablet, in the Reno. There's a man money. Into the Numayana, the dear Diana, for that 3.9. And the number doing the Canadian, dear, at the gun, a pump cry, I'm going to say, I feel I'm trying to do this, dead a one. It's my and I'm a pay. The second in 6.2. My number 3 days from the number the 6.2. And now it's actually an 5.8. And can you die a drone on Sana coming to get Jan Kwana mission? Study this I you near the Canada. You didn't know that. And I made an amount to me and some of our dinner, Marco. The Adam may best 7.2.
Last year, June na me kwaka kia me hin say me what's a problem. Me wo 53. Asante ne na me yale bedre me de ko hospital and ma me take and ma me meant for me. No kwana na me no that be ba. Me nya o June na same no get me so meant for me. Me ha ga Time I also need you know, you be at the end of 5 o'clock. Now me protect here, and I say me best to me protect here. Me will say a possible. And I said me be 4 o'clock. Now me need you. Ah, dear, say now me take here. Maybe a better 5. Can you clear can say? So when you're dear, and first you know I want to this to dear me say. Me no try na me need to benefit me try up to there say the one man to plan to be na me no do the doctor do na aboa me me ko ya am be issue you know the first that ko kada me call hospital you know e call soro na e fi hono no me say social di ma me no but aboa me am e fi am you know so me di wa that say I no ma the first time ko get the money that 9.9 because they are issue no the ground 2.9 but from some day a draw na ka mo anom na me be no kwanti exactly because we are that we have transfer now Obama is certain said this no if you call more than 8 grade 8 months in it so that is not for the 24th December and kokodi na 26 in the say if it is Saturday 2 months okay we say come we dey enya ya nkata de ni because of the Africa ten say in second area no and there 6 months me no can tell me who say me na and no me say no my and let you me so na dey so no register na se montra abasibri enti eluna mi ama de ko hospital so me ka se eluna di mo me di na a se ni go ni e ka tu bia se bia wanya sa ni bi no to ti yen kan na so kada ti abi di na e ko sa di mo grab bi na ya ti na reduce ka me ka ni mu nyam se dan abo e papa ho ba e ko se so bi mo am na bi so mo e se abo e do ko ha ma we just need come from and say and what doctor no but we call hospital doctor money no if you want to say I say my normal and no play and mama e ko form it is after na e ko say na e ko so da you know that me no ba say bi ba selection I don't know e buy because e buy wa ye nyena chinye bi ani sure yes na Mr. Momo Sanfa doc number ni bi wa for Savia numbers na maye Savia number Mr. Sanfa to the bio 0555 0555 78 96 98 the first one is 0577 20 14 95 WhatsApp unso nenye 0243 37 41 na opani bi kasa wase na ne be mayo ne kofom oh yes no kre ebushafo he eno so ka ewiase anigye no ho se wutie mi na ye be ma na ya ka kire wo se wanya saa ya de diabetes ni bia misrew hwena so ano ente saa de di be gya wo no e be abeye obema no e betumi kura ku no e be ku no ko diabetes ye ya de boni ya de boni papa e na oso so ano a e do be ko so e do be ko diabetes na ni pressure ne nam ente sa pressure de be ka ho na so anhwa so ano a na fei na stroke de ne ho agim afa stroke de ne ho agim a afa wiase anigye no ne wakwane abade nyina nana na ayebasa wa wie no no we na chese bibia TSC kama pa dia mawo eno ya Dr. Savia ena yate nenka no ahaya 102.9 FM OTEC FM diaka eye wanamoni a obetu ne fra obefre na wone nakasa na ya no ahya ne nso se Nadnic Company Limited wono nso abepiem ewo Kumase Asante mayimu ya wo kire se wo boayen ama complain ya manfo ye say nyumani no wankasa wanya wonsa no dwuma na waye Nadnic Company Limited wonom na ebe kire ye nsa no nyuma maako nkono na watua mu baako pebo na mu baako pe na wotua ne ka no kra no eye 300
Ghana cedis pe 3 million na abetua ye kire okwan ya obefa so abeye biodigester toilet de kan so flash ya na ahye no ubeye bi obeye 3D epoxy floor ni mienu sika wom papa ya sese nu ana manfo ye kire okwan ya abeye liquid soap brown sugar ye be kire omredua enwayen strawberry ne banana ice cream ene parazone ye eye nkono watua mu ba akopebo eda wo beba training no ase a eho na aba betua 3 million no na ye beye no nyame ya adom a memini de di anim ya ewo Kumase Cultural Center apatakesi ase Kumase Cultural Center 26 October memini de ya ena Nadnik Company Limited odi wonduma no nsiampa mu pepepe na wo ho ya registration adokotafo be free konfa noche abekasa akire yen wo yedidie yenom ho kakra ye wia na afa training no ya starte enti ye dru ontem onti bibi asana abefra 0249 192 180 and 0244 89 3184 fasika mayen na yen sendi sika emfamawo adofo sabre ya chimrantie bi na kwan a wodom faso di wonduma ene sene wo ye wonum neoma no ene dwumadie so ye besua de papa odi amontwe me meba sisia. Hello, your friend is of Mamina na Hayford. Me yen century me say your actress and then you ma who do pie keka ho and na medwuma denti ma po me den ho hia me papa na se bad ma po me den ho dia eno ane Jefax mixture bonje Jefax mixture nti minisisi yare bia eye so flexible baby awo beto afa bia mitimi jina pabo atenten so just say Jefax mama your best mu ankasa mini abema ebema wo so wa ye be mama pa say ti ameji Jefax mixture tumpre ko pani say eduro no hote ye dia fa abefu nimdie kwan so eni fidie won suom e na ye ne friendship kroje ye no nti ma ye resade enu wane Jefax mixture edure wo benye bi wo drugstore eni herbal store bi e be na momitie enye ma penfo oba a o ma kwale no fo ana kwala onyanya enfie dumie Jefax mixture pa obi a medje benu ma chama na fo se be me wedding papa bi hweregi basai bi a wakoto tatnya but I don't sweet and then mama bas sometimes so am die budia but we jam wo ka bia ma me ana so be ka bia ma de wa fie kan de kru sawo wurin so de nya papa monko ejaba jewelry e ho no di pure gold e ya gudie bia ejaba jewelry e ho de na me pe all right ye be ko ejaba jewelry when na wo pure gold ya dia ye wedding any engagement rings bracelets anklets waist chains asumade komade papa ne border from wa wubenya wo ye bi e wo Ghana no ye bi nsu amono ne enye tren hoy wo Ejaba house adum Kumasi Prempre Second Street mo 0277 10 44 88 and mensia wo Ejaba family house mensia traffic lights mo 0277 40 44 88 website www.ejabajiwari.com and email info@ejabajiwari.com. Ejaba Jewelry. A good day, Papa Fee. No. Era, me pacho brana me sha de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me sha ya me ka se yi ba kwin. Ani wo yi me ensen. Bra, sanya time heba me sha esia jimi ni me fie fo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me sha me ka se me di wa dance ya heaven ene de me kwa akopie. Enti se malaria we draw ne time heba mixture. Enya enu nku o de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ene ye ma o. Oba a wafa afuro de o ma akwada nofo. Ene akwada a woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o pe time heba mixture enuro dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba akoso wo Atonsu Monaco Junction. Eno echi ura pharmacy shop, chemical shop, any herbal shop dudu na mo a obenya bi ato. Fre 0244
417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo mu no betu akọ. FDA ahwehwɛ adwadie nkratoɔ yi mu agye atomo sɛ ɛyɛ. Krakonkron se wani ani nipadua no han ne senti awɔsa wohwɛ wani so yie ne suma nduro. Animdifo hwehwɛ mu kyerɛ sɛ enhuma bi ya ayɛ sentini asesa ni kosua na akyi mogya fam ɛkɔ adwene ni mu ɛno ana me yehu nadeɛ. Nanso nneɛma bi aba nipadua no mu a etumi ma saa nhoma no mu kwan no sisi. Ɛba no saa na ama pressure abo ani no so. Afei no ani so asase ɛyɛ owisiwisi. Na wohwɛ ade a ɛsɛ bo asi. Wanhwɛ anso ano a disa doctor for you ani no operation. Wuduru Vision Improvement Center. No ani no nyamfra nko ade a. The radio ase. Yɛnyɛ wani no operation ɛne yɛmma wahwehwɛni wa na spectacles bia. Woba na bi sɛ okra. Nyame adom ubeyi. Afei wɔbɛma onuane nuro bi a. Ɛno nso bɛboa wo na afei wakyerɛ onuane ahodo a. Wudi abamu ani so ada hɔ. Ɛne deɛ nyama wo nyinaa. Ɛntena hɔ mesum nuro. Hwehwɛ Vision Improvement Center. Ɛwɔ adoato adumanu taxi rank wa. Foro taxi ɛwɔ Abrepo Junction na Sofo line. Na kakyɛ driver ne sɛ wo kɔ baabi a yɛhwɛ ani no. Ana frɛ Vision Therapist also abebi o. 02066285666. Vision Improvement Center. Ani nipadua no kanea. Adia ya ene se obetiti obawire mu aprapra ho nyina. Ahwe obi suku. Na obawie na onya adwuma nya. Obesa ba ya tosom. Abeto so. Entimi yo wofo yi. Suku akwada bakwa wi a. Ono a betimi aye na adwuma. Anase wo pa adwuma wo mmere. Anase obetimi de akọ ne suku. Ena mekamfo. Kumasi Vocational Training Institute a ehye MVT ase. Ena wofo nyina de omako. Okire heavy duty mechanics, motor vehicle electricals, motor vehicle mechanics, motor vehicle body repairs, welding, any fabrication. Ni nyina ye fitting ho adesua, osai general printing, catering, and decoration. Yeah, certificate abenya ni bi any MVTI certificate 1, any certificate 2, NAPTES certificate, and a proficiency 1 and 2. Acha so mfinsia miensa ana nan na wawie e dependent programmer obeye no. Na wasa boa amoy watachment. Yes, science the special ICT program abeka ho. E-skills for girls. Eye emma computer antete. Specialization no eye networking. Wodi mfie miensa na ewie na wanya wo national certificate 1 and afi national certificate 2 abodi nkrata. Requirements ni simple. De here ne say ukura BEC, SSC, ana wasi na tete form 4. Mpo se uguso ensua dwuma bi na se wonya mfihia mienu wo mu a utumi basuku yi bi. Osan ye short courses ema mu a mo sua dwuma pom mo ho na mo pese mo nya certificate. Ye wo bosome ba ko de, bosome miensa, bosome nsia na afi de. Owo hostel ema wo suafo nyina na ho fe. Jai make us say ye oya admission. Enti hwehwe Kumasi Vocational Training Institute. I was swimming. Obey Emmanuel Methodist. Enti Fred 0269234816 and answer 0243966089. The chat cry 0243150643. Awofo anyanya bia monim se ade a momesua wo school no enye ne nyina no wote ase. Eno ntia ho hia se wo pe teacher man wo fie. Se de beya bibia wante ase wo school no. Teacher ne beto ne bo akye na se na wate ase yi. Se wo pe home teacher papa dia. Enye hwehwe Masters of Educational Link Limited achi kwan. Masters of Educational Link Limited nko a any private company na wo tumi krata or the yes adwuma. Wan teacher fo no nyina wie suapon. Esa wonim de won kwada ntetie mu nti o abotra wode kira de. KG, primary, JHS, SHS and remedial students nso o kira wade wo fie. Wo kira subject bia bi. Wode oba no school a upon syllabus and a be kira na de. Nti akwada no nka chi wo bibia mu. Ba bia wo fie wo no wo frɛ nko ade a wo beba ho abekira wo ba na de. Hwehwɛ Masters of Educational Link Limited wo asokwa waneti ai amas main gate ND Enshenimu Patase Holy Family Restaurant Fresa number 0574 709903 0574 709903. Masters of Educational Link Limited. Home teachers papa. Eno jama ena dia woni mnyame fe kura na adai. Ajaka akadi. Ankoda no wasin sore no anko ye o. Akwantwide economics no wanhwehwe. Jama positive economics ngoma be ka se kotoba kwade wa koto. Se wo kan ya no mede na chena saa o. Mame wa hakwada ipa o. Me ka kire o se positive economics for West African students. Ngoma kwabena wusu nketia etwere no. Ebua nkwada ne won so hwem papa. Ene na je ensia toma ne nkwada ne sua ye na me se di oti twa economics no. We de endo koto positive economics for West African students. Ngoma ne bi makwada no. Na osa ko so ye no so bi ewu a. Wo se de obesi twa economics no. Sa ngoma ne de ebua pa o. Ekova economics syllabus ni nyina. Brofo de twere no so emu da ho. Enti makwada ne tibiri bi ya ase. Ene mpo de wasaye ba ku bi aka ho. Eno ye past questions and answers. Me se
say A and B economics past questions and answers no ayangoma buan kwada so hwebre mu pa efi 1993 besi nne question bi ato afa topic bi a hono wa hye ni dis one dis so the answers ni nyina sesa no obenya bi ato obu shop BM open dodo a fra kwa bana wusu nketia I was 02066770887 o Anglican Senior High School CAS. Hey, if you're Naday, who Robbie Dama Wumbago, and Nadu Sam Radio, Ade, Ubetu Morana. Debbie Obapa, Spanish garlic mixture now, which me mammy cotoyeno. Anna may you see, it's me to your diabetes, dear Pampa when a noon. Anne, Ayano crack, Spanish garlic mixture, Ayama Obia or Juice on Tentem, Diana Kuma Boni Peli, Diana Nasia Tatai, a son and a Sadia Oni Pedium, Diana Nisu Ebrino, any Obia on Timmy and Janenai. Spanish garlic mixture, so Upebiata, KNG Heba, Freddy Men's, Corinac, Anna Afe, Danny Heba, any drugstore Heba shop BM, Onsa Ebekebi. Shannon so, a bar fair through, near Alma Aquada no for, any Aquada Onya in fear Dumino, 18 and no a droid Ebi, Fre 0266 114111. And no Qualamumi and Spanish garlic mixture, dear, and you do Popo, Canacadium. Omanfue won frɛ yie Asante Fade a wɔde kyerɛ na wei die wɔde akyɛ an ayɛ biafo Nadnic Company Limited opusunya kano no enei wɔde adom Asante man wei ne company a wagye din ɔman afa na nyina boa brabɔ de konkunimdie kwan so frɛfrɛ dom empanyin emofra mmaba ne mrantie ɔde da kronhyehyɛ mapa ɛsom boa guakwam boa sakyera wabrabɔ wo yiedie kwan so kyerɛ biofuel toilet digester ne tro ne sonkokra na wei wo flash a na ahye nipadom nyina 3D epoxy floor yedema wall floor bedroom dining hall washroom ni bebia na emu anika pa eno ne woso mushroom farming emredua yai banana ice cream brown sugar manufacturing ahotia kwan so pa strawberry ice cream vanilla ice cream parazone ne liquid soap asort di mafie adehwo nyina na emuse ahwam ena snail farming meche enwayen Nadnic Company Limited de dakro manchire nyina nimdifo fi konfonachi aban ya asabia be maye nchechire wo edidiene apomde mapa wafia mu 26 October 2019 edano ye memene da Saturday wo Kumasi Asante man ahenkuro cultural center apatakese ase anopa no nwotwe na dwumadie na afiase na animdifo ya wo suahunu mapa wo nchechire ne adesua mu na ebe ma wontetie na akade a wo de be dwumadie no atumpon wa brabom no ode ni nyina aka ho na enema nyina na wo hwese oje 300 Ghana cedis na menua wo de ache o ntimpanyinse utiye yi a na uyemtu a na ehia najo yemotwini trada emfiri achichi ne benche emra Kumasi cultural center apatakese ase on the 26 October 2019 busumi yemu na weye nyansa kwan a edu bedi ye bitia wa bia mu frɛ 0249192180 ne 0209311154 Nadnic Company Limited prekasa Ghana du an ho agi afiefiem se nya brabom yedie didiye na nya nkwada wa setenam eno ne yemfa so de OTEC 102.9 FM. Asem Beba Dabi. Okay. Yakoya yasan babio adehye aha ye 102.9 FM. Aha eye OTEC FM. Asem Beba Dabi dwumadie no na mutie. Apostle akwaba. Ye jana na Krobea. Umpom to say Yesu adomboko. Very good. Nano wano ene police station and rada edi asem ena na asi. Okay nana yema Asem Beba Dabi etiefu nyina aha enra anopa no na yenya akọ free tafunhia yeso police command enti mekoy no na omachi emrantie enum police for ema enya ntie se sa mrantie no omudwuma omudi nyina ne se on se wo multi TV decoder no a o de bekọ akoto channel bi na akonfo ana malam obi ti so eni lotto agent fo ni bi o de number beto asia aka cha o se send ni sika na ebia send 50 cedis na wo ma 500 cedis ana se send me 100 cedis na me ma lotto number 2 sure utwa obedi sankofo ni bi ena tafo pankro no police for ekokochi wo mu ewo atimatim hotel bi a friend Magros hotel ahono mo kokochi wo mu enti omudo mu bae no ekwan mu fa so chi wo mu ne sankofo ya yeko mu asem no mu wo omu bo omu tape wo ewo TV bi so ewo multi TV ni so ena police for ni hu ye enti omu hu ye no bi mo mu tape of sankofo mu wo atimatim
enti saa type of no mu follow ya omu kokoche nkofo enumi kyerɛ me ɔmo adwuma na ɔmo yɛ ni ye wɔso ɔmo yɛ adwuma bɛn omu kyerɛ sɛ omu yɛ lotto agent ana sɛ fasika bra bɛgye sika wo send 50 cedis a ɛwɔ amount omu de bɛma enti memfa ne sɛ saa nkrɔfoɔ num yɛ a yakɔkye wɔ no mu yi ɔmo kɔ ebi a TV so ana radio so a no ɔmo akɔ kasa akyerɛ ɔmanfoɔ sɛ sɛ wo send mobile money 50 cedis ɛde ma yɛ ne a yɛbɛma 500 cedis sanity bɛbɛ ɛna wo send 100 cedis ma yɛ ne a yɛbɛma 1000 Ghana cedis sanity ana wo peloto number 2 sure so a yɛde bɛma wo ɛnso no ɔmo boa omu dwuma omu dia no ɛyɛ azan omu yusu omu adwene ɛde gye sika free nkɔfoɔ ho enti police for enya ne Asante no mu kɔ hotel no kɔkye nkɔfoɔ 5 ido mu ba omu aso ɛyɛ enra ɛna no omu tutu omu no na omu kɔɔ no omu gye phone maako 23 mobile phones maako 23 aduonu miɛnsa ɛna omu gye free omu ho ɛna laptop baako ɛna Toyota Corolla no so car baako ɛna omu gye free omu ɛna 26 million nka ne sika no 2600 ɛna omu gye free omu ho na mekoko duru hɔ no emrantie no phones ane kura wo mu no ebia register mobile money ni nyina omo register mobile money enti wo hɔ no ma na obi afre sɛ nana ma send this kasa yo me ankasa manim obi phones no go police station phones no police station so police for no eso phone no sɛ ne be ya obi a wa foli bia no mo agine sika bia no o metimi ato o mu nsa afre sa afo no ama o ba police station ho enti o mu so phone no na nkofo charge sɛ o mu ofre ene bi so send this ka no o police station mi wo ho obehu agbangbran mi amanim obi send 400 cedis 4 million owie ye no no frɛ sɛ na ma send 4 million se see you enti police ni peke a no aka kyerɛ sɛ ene na nani o ya te nana na dwuma ho ye na ya Asante opeke a no aka sɛ ya te nana ene na nani o ya te nana na o police station se see yi sika na o de asend no ya azan wabu enti no ni yebu omo bisa sɛ o kasa free hin do send 400 cedis no kasa free enchi Western enchi sanity alo mo ka kyerɛ sɛ obetumi aba omre kumasi tafo pankro no police district command ho oba ombetieche ndi obia enti na nkofo course no ba na eba police ni ba ko receive course me bisa do say more than 200 course course no ba na eba na sika nso ba na eba sɛ nipa ne sende a no afrɛ ɛna obi nso afrɛ no wɔhwɛ a ɔfrɛ a ɔpɛ sɛ ɔdi mu nkyerɛmu yie ansa na wasende saa no mu yɛ enti na Krobea ɛno a Tafo district police commander division ACPKN ahin ɛma minya ne ntie sɛ die nkɔfo no yɛ ne TV so nyina na yɛ azan na nkɔfo num yɛ ɔmakɔ akɔkye wɔ mu yi ɔmbe make sure sɛ ɔmdom bɛkɔ akɔgyina mmara na no ama mmara no ɛne ɔmadi okay ma yentie papa na ankasa ne okay o se commander ne friend say ACPKA ahin divisional commander Tafo pankro no yentie papa no okay yeah information anya na sawa friend etie yes we nya information say mrantie bi ɛwɔ atimatim hotel bi a ye friend no Magros Hotel na de omo ye ne say omo wo TV station mi omo do omo numbers agu TV station so enti omo ye advert say send me scout me double scanner ma ana se me ma lotto number e mo ye den awene enti ye nya information ye move ye e call hotel ho na true ye call ye nya nipa 5 ex wo mo na mra ex wo mo no ye nya niama bebre e wo mo ho ye nya mobile phones a you retrieve if you are yeah, about 23 mobile phones and then laptop back on HP laptop then the sum of 2,620 and a one Toyota Corolla registration number no yeah AW 8453-15 Tisanema we nyina na edi from if you di omo ba hakra no mo phones no ringa na ringi obi o house o ma send this case atoso so see am no case obi kra fresh o send 400 Ghana cedis ato omo phone no ba akoso and you think say adia sa fraud no kwa na eden ekoso
Now the omo yen say scan or amount for send a range between 50 Ghana cedis and then 1,000 Ghana cedis. And see ya pese your amount for nyanya nti say sa advert na ekoso Afro TV and other television stations a fraud. For no we fraudsters. Plan on my fast for omo yen omo di amount for sika. Tell you say general public na e aware say Obia fraud say send this car, don't do it. Obia so say send this car, don't do it. Because omo ye fraudsters. Omo di usika na eden edikwa. Do omo catch us on be yama no. Enya dia omo betima eden, omo betima ye. Ti pese public no ya aware. Now if Obia so a omo do afa sa kwans, but mo di answer be batafo pankro no. District headquarters, divisional police headquarters. Na be boa police. Na nhwehwemu na ekoso no. Entimi eden entimi wie pay na kakra ambese ni san de source me say esi ehun say we asim ha there is no easy way of making money. There is no easy way of making money. Hard work and dedication to work is the key. So yejumaden upiska yejumaden for it ska send ska me double ama understand ni pa no kwai tumi so tumi double money a ade nsan ko no onye na onfa and ada bi na ekoso ti esre amanfo bi say sa na ekoso no mo munyai obia ka se seniska man seniska yenya adwumaden wo adwumaden a definitely benya bibia wo be to adua na di na wo ho bra bi a person obubu bia wetima den abo because ba ko eche no upon Daniel already 20 years ono chese o electrician by profession. And at the Tosumi and Kokuya almost 38 years, also a businessman. And Commander Toboa, it didn't the Sanya Modema and Yabayo. Enti Osha Emrantia Noir, yet say one more. Not just say Oko multi TV Neswa. Different TV, a Google multi TV so. Sir Obiba Betnaso, no catch all say. Me mau loto. Obiba Betnaso. No catch all say, media dear me yan say, oh send the mobile money. And the mamia, oh mammy 1 million wa, me send the ebia 5 million and now 10 million and a diato phones wa or bois. Sanko for no, any pa marco 5 and at a pancrono division. Yache womo. Ya, possi for crache wono, mobile phones marco 23 plus HP laptop. Any Toyota Corolla, omo de year omo rounds, and oma lodge. And where Timatim side the ho, yasi hotel be or friend of Magrocos and Magrosu Hotel. A hon woma kwakosum. And one more disabes our woman some for no. And disabra police if walk up a case uncle for no. Now one more bought almost shows to be. And with different TV. And two of one is a kunkro, sao. And a sikan mobile money. E to tom sa no ya frɛ nana masandi say yo nana masandi say yo nti ba na police for na peke da bi o we nya nana wadaro ma ya che nana ya che wo mo e wotafo pankrodu police station na de omo ye no e ya za nti bra e bi frefri inche esirem ba kokora de ye se ne kru wa abrukyire ehwia medoma ha ya e na sika ne kru e de abra ne so mfa nkotua nkwala school fees wasende de kwa akopɛ double money e free nana ho wo frɛ wo se da bi wanya nana o ya che nana wo se ye me ma school fees no am se bra police station na ye hwɛ ho asam na yenka na samrantie num ya ye che wonom ba bi a wo mu free ni ba bi a wo mo te enum a wonom ye ye bebo ni nyina e wo afidie so na tiefo mwate wonom din na mohunu se sankrofo no wo mo ya azafo any wonjuma wonum die se yache wodom yeba obodini nyina wa afidie so ne de ama wo mo na me ya na ye mawre ho Ghana ha say ye wa asoye bi a ye frɛ wo mo NCA eya na ye mawre ho na no radio fo sanke ya babo bobo sanka krakra de agye sika nam ka say ye nya awiabo ne enkoba anado ye diso ye bo edura na do free 9 10 kwa ye nkokrafo yi nka ya dodwo adam na bia wanya wayi ba akubi na ne nka de fili kakra wo TV so e na mbeka say wonum nya yie wo magai se ye nya bi nhwe en wo magai yie
na sankofo we ni nam TV so mema loto aba me ye konfo me yisika me ye falsika send me na beje sankofo we gu TV so eno de am hwe o wo mu gu radio so ya kumase akra de radio stations bia eya me dai Asem Beba Dabi e free anwumre 9 eko sabe sankwase asem ya enu omu die ne nam wonom so amanfo obu amanfo but yes still they do it. Minim radio station bia wa shada ko employ metofo enam san kwase azan wonum bu amanfo ntio enti metofo ni security wait say obi me attack sa jirgogo malamfo ni akonfo lotofo no e wo mo ho. You see this? Is it not shameful? Is it not shameful? Ya babu bodin no ni nyina wa ha. Past emotion and acrylic paint. Omaya krama me kaka naba mo. Asem Beba Dabi. Asem yo de onko frɛ Ibra. Na wo me kasa na me hu me kakra. Apostle Dina yesai. Eye 5 enum me ba. Kasa DC company for ena wo mo de past emotion and acrylic paint no omo de aba. Na paint we ye sheda hwe Ghana Africa ye weda ho ene ye de joye kwasi motion paint no manfo me dofo me dehye eye champion ba ko pe among all paints eye paint mu nyina kasa preko kwasi motion and acrylic paint very affordable odi painti a efe papa sa wodi be painti wo dan ni mu anana bonten I tell you efe papa oba kumasi amakomo a yani City Star building ni Hope City ewo ho baby a ye to paint Ghana ha bia wodi onya wuramu akasa wo pe kwasi motion and acrylic paint ni bi ubenya bi fra yen wo 0544 32 0350 and 054 0506 62 0606 unya fresa no meya kwase fo ye beje so na ye ne wakasa sanso na aboaje wa heba clinic nso ewa askoremanpon ye wa asabi ankasa askoremanpon asabi na ye me Pentecost of asore no Pentecost church no fabro da ayam anakoku enemu yade be na hawo hypertension na asichire yade diabetes eye prostate mu problem no wanya aboaje wa heba clinic yade de yetede te yete yade te enti ye bete wo yade no ye bete ne te ye bete yade ne te amwanyu ahoto fra yensesia wo 0277 76 56 96 na aboaje wa heba clinic for ye non kasa Zahara Mr. Zahara G capsules enu so ye nduru Charistic Ventures for na diaba aduro ni ye power wom Zahara Mr. Zahara G capsules aduro ni ye pa sa wo you oba ne nsuo bi gugugu enkoye. You see, I tell you, if Bema come and the nsuo is gugu you and you open and the smell come like that, you no go come for yourself a year again. You, I tell you, sure, that thing you put Bema off. I'm telling you for today. If you don't know, I'm telling you, go and buy Zahara Mixture or Zahara G capsules. Make me help you. You go help you what to say. Wabo who says say why you best man. And send be sisi suba so Bema so yeah would you know all go vanish. You go see what I'm saying. And Bema sabe won talk no. The scrutum sometimes some be 3388. I hope you understand. The 3388 means one is bigger than one. Go and buy Zahara Mixture or Zahara G capsules. And say me ye LPM so brofum pa ma mo fili. Sure. That ko ba de also me mo ye LPM o brofum. Me mo ye no brofum ama tamfo ni awu. Adai. Enti Zahara drone de ye. What dey say be ma wa ye mrekura wo mpam no so de ne Zahara man capsules no. Eno de memedru. O de power. O fire hu so ba no wo potrin ko. Hey, we jana suo be suo. Wobe su papa na wasa ya that's the Zahara man capsules be do asem ama baby to no bia wuramu abenya bi 0246 348334 0248 569335 fresa no me na ye no nkasa na the doctor himself is here.
the bankroller and the CEO of NASC Herbal Clinic. The doctor I'm talking about, I see him check Accra. Nowadays, you go open new big branch for Accra there. Now, the way he's helping the Accra people, no, it's not easy. So the Accra people say they want to put him for there, Accra. They don't want him come Kumasi, Accra. So Dr. Prince was taking care for Kumasi. Now, the doctor himself is here. Dr. Anani himself, he come. Now, Accra people make him work for Kumasi people too small. Doc, you are welcome. Mr. Krobea. And then you be interview no bro from Kra. Many brown brero. They say they are mataka. Mate. Oba de so me na taka. Yo. Am for who ya do do. Sir. Am see ante bro for no. Eh. Na se bro for nye kasa. Me say me wie me da. Oba de wie me da. Nti ye ne wie me da de ye nim ye honda da. Sir. Atie for papa yi NASC Herbal Clinic on the da no. Na wo be Kumasi ahenema kokoben oni wholesale no ene di animhwe da bia me catch ro wo tena se no na ekọ gensiw wadama ene wa bai de ma yentie wano asem kakra dog Yo Krobea ma me na wase na me no atiefo nyina ase ne emfase da piese ne matwe di ampo Nyankopon na afi me nka se atiefo nyina nso me se Nyankopon adom ho ye Musomfo Dr. Anane ena meni mudi nkomo ene awie we de asem ne etiawa yapomuden ena yesa abadwendwene ho ne ahye ye ho nkran ne atu ana manfoforo ewe yapomuden ho na aboama yaresa no etime wie peye mani age pa se ene nso udu afidi ato ha se ubetie ye na afi wo hwenhye papa ye woma etiefo se de beya ayaresa ebetimi aba da bia me ka asem bi se wo ye hwehwemu kwa akire pa dodo na bema bu efise amanfo atue sika kese pa yaresa memfa akwanya we so na memmo etiefu abaso pa sei mehwemu a kire se dodo na nya sika o tua ewa na yaresa ho ene hia efise ya gia tum se enkwan hia na so re husem se so bekeri sika se wo kwaja yarehwe na yare na nko na yare ni mpo bia sabe ka na sika nso afiri wonsa no ya etiefo mum yanyin tum we na ma NASC Herbal Clinic edasronko no munuan mo mo nkranso se memfa menchia emremo okay na menye ma adwene se mekonkran na mom obi na tie menka ena ohun se dwumadie papa ye di ni ha no enwanwa o se doctor mema ba bi wo taifa wo de unyi sika akura de betua dan ka wo de fa clinic ni bi ba ha mia medi wanim ama enkran dom so atu adi wachi efise minim se me yasa manim wuase na abusuafo ye konkran no aha ye die mu die nanso meka se de nkranfo asi agi atum no enwanwa onse busumi ni minsi ha o efise minya kwan mpoma na omunim se mabaha mpo na mbetwa me hu 2 days bi efise me ti atiefo nka achepa sabre de mesre wo se yare bia wo yare no abusuafo ntie ne ye o se me kwa radio amen sheda mo boy yare su bi efise se wo stroke wo diabetes wo pressure mujabro so sa wonka se mu na wo kotodwe wo sisi wontimu na asisi anase gonorrhea syphilis anase prostate yare na ha anase bia awo na wo pa abusuafo enya mmia meti hei ena me be hwe onuma ka kyo so wo yare ne senti na makofa machine ahodo ahwehwe ni paduam ye hwehwe omojam no dunso mu hu yare enti abusuafo nka wona komanto wo yam na wakina metena se awa ahene makokobe etiefo ntie ne ye pa mo amate ye nka che na mpese mutua na mon sika semunti unhunu se wo bade nyina abusuafo me se ye wo nhihye papa ema ona eba ye nche da bia me kan se bi se yare a ekosoro wo wona sebi yare adokro wo mo no yare ni timi kosoro wo abro mbe koso mo kwagya yarehwe enam eka ye betwa ato onti sunti ye wo nhihye papa yare ne sedi ebesi ehu bia no ye no beto nchia na bibia atimi akoye nti fa me number na frɛ nemom me free kreba no me dia chede bi ba se mo a nyame ya adom wa china mo betimi ni mehia wa ahene makokobe no me hwe wi a na me dia chewo ya chede emu odu pa yi nemom
eye maako 30 pe first 30 people am be din ka afre no doctor obe pick a call number me di betu da sisi an ka chenze doctor say obe cha yade bi me nso me ka ho bi enti mama ahyenso di a me ba me hu se doctor hwe me wi a me nso menya ma chede ne mu atiefo nhyense mu nso ma me pa usika sam de o betimi aboa ho pia no na wo de aba tienie pa efise se hunu yare ni wi a enhyehyeye ne bosomi ahodo de behwe no wankasa ye no betena se no wa hyehyeye papa ubetimi atue sika no wa bra unya ohaw bia na sika sam no nso enkoye wodadwen phone number ne sisi nefre na ye ninkita ho 0244 12 02 69 0244 12 02 69 69 na Dr. Prince bejo so na waka chense doctor so wachina yen hia no wa chedie bi wode be maye na nipa tete no menso meka ho bi ma men sensude bi o china me be kire se menso menya chedie ni bi abusuafo mom yenyi ntum se yare ya menso so ne me ya adwene saa da bia be ka se oyo dasani ensese da bia wo da duro so atiefo ntie mensem ne ye pa entimi obi na oba menchen a obenu modro for more than 3 months da ensida efise ye wonchihye papa ebra wo nu modro no ye onuane ahodo bi ede yare ba ebe mu wajan ye wona mo fufuro betu ewa pomudin ho efa kwan a wo beda ensu a wo se wonum enuaba wo se widi atosede ahodo a wo se widi ene nuama ahodo ebeboa se apomutenten de ekeka ho a enu bra ho beto no na wo se nya nimdie se enuane we mi koso di a emwa me ya de we ni we ya ede yare sabeba ebusuafo eno na ama naska heba clinic ewo enuema soronko a amadodo na atuadi achi na emom se ne so se ye wo ahenema kokoben ofaka na osu besu ahenema kokoben de ofri santasi enyirem na akwa ahenema kokoben ka che driver so obesu o station ho usi station ho a ebusuafo obusa se okọ nask ana se okọ wholesale ni wholesale no ena ye opposite so obusuani bi tie me na pese ofren won kranso a obekwa taifa odu taifa Fairview guest house ene menesa guest house yi ene bo ho obusuafo taifa enye ira kwan kura kumasi kwan ya so ufri barrier na se okwa taifa junction ehwan ne wo serenso man se edom atu na mo aba no media da bia meka se enye nchihye papa aye won ko na medije ho nemum adansi efri wona he ba ye nchen ni mu ba na efise so obi ba won nchen na ade bechi odo number mu obi se mekwa ha me ho atom nso bra waso obi nsa papa bi me ko nkran odi nipa maako 50 fiso si doctor yare ne de me de achina che ne mani da so nyina sa na enso wo hwe me hu se me won kofo bebra obon so ni da so atese bia nenne omunyina edi adanse onso obedi adanse da bia me ka se yare ne ba so na nkwa abusuafo ntie ne yewu ye nneema mienu na so hye ne nso bia aduro na woda so no enye papa senso ma mepa ana se bia nneema bia wo ya ema yare eba oni paduam unyaye na so re wo se wo mri se yare ba so na nkwa asemba akopɛ na wahwe a na ye ka kyerɛ wo utranye ya bia na be yiwa firi ho na so woda so tiasi wo de forget na se ma wore mfi eka wabɔ ne nyina no ni yenhwɛ de da ye no mefi se nyankopɔn ni madekwenti ayare ni nyina mu no woda so tiase enti wani da so ba akopɛ abusuafo ene nask heba clinic wo de ane se ebra ho timinken obafa number no otu ana mo aba mede me kasa nyina kwa wiye no hyɛ no so ma me se ye adwuma firi kwasiada akwasi fiada mimi danko a ena ye nya adwuma ye o machine a wo ba de behwe ni padua nim ye behwe odunso mu ye physiotherapy unkase mu da bia me kasa yare bia ya de ne mu mi kotodwe de mi sisi minti mu hyehyeme ene mensa tititi ni weni de ya pa mu amu wankase mu yare stroke ene yare akodro mu yanka yakomanto ye fise ye won nask heba kene obi wate yanka che da bia ohun se wo ba efise odwuni sikasem abusiafo de kura won sem no wo de fabra be hye bibia se na kire no ye no yankyehye ama bibia akoye for me number na bra me de me kasa nyina kwa wiye no na frɛ me na yɛntwetwe nkomo bibia betimi akoyi ama na mum ema wore mfise wɔkyina metena se
me wa chede a nipa ma akoma 30 awon bedi nka afre no me de be che wo mu me ni so obu ha afra je ne de dada obi nso pe number ne bi no nso aje ne de numbers ne ye 0244 12 02 69 0244 12 02 69 Probi obi person of premier so na bibi nti oni me din komo a 0243 30 72 76 0243 30 72 76 etiefo nyina ase etiefo nyina nso da ase na de ehu doctor na ya che okay, very good. Everything is under control. Krobea, I wonder why government can ban adverts on alcohol, but to encourage Illuminati and scammers on these same media houses. What a queen. Mr. Asumasi and his NCA people should be queen and come up. Wish Evans a Jessica pass speedy recovery. I don't know why I'm bre. Akre Jessica Evans maybe I will be your most speedy recovery. Why? Wachapa aspiring assembly member Ajemesu electoral area and na ononso yate ninkai nsentrofo a won mu gina pre no adehye montoma won mame mia meba badwemba wono wo ye na adwuma wo metro wonu nsu gina mu wo ne mpasua ne so atiefo montoma ne mame na me baba akonso wo sreba FM wo ononso beba mehwehwe wo mu nyina na mabobo wo mu nyina adin di akire mo montoma wo mo mame na mia meba Ishmael Ajimadua one day wo haya the prodigal son ononso adujama wo gina ononso monto emane mame Justice Bafwawua eke badwemba onono ofakusi na dodo na akra afre no assemblyman wo pre wo kwa ngoma akyeremade ene behinase montoma ne mame why wada roma enso ewo ho tetu obika heba center for enso edit to obika co capsules on mo diaba koko how asewusisi ama wonsebu wonya problems koko piepie gwo nam no ani unya bi ebeboa ena tetu obika B2 mixture ene ne capsules and yes namu yade na atete wo ama sesei oje wo ho anyia onomo a ebeyi afri ho na tetu obika garlic bitters and capsules ne de eyi mojasu fi fri ni padua ni mu efi a etintim wuntini mu ama wo moja ntumi ne afrusa ne yiye no wadurani baby eto no bi awura de wo pene bodin ye normal eye 0243 97 5628 Donima Steel Complex and so at the roller steel gate any automatic garage door no onomo diaba over 10 years in ye ye diaba some warehouse no mu fie ho garage no ene mo shops no ano no ye mfa ntoto emfama mo na beboa mo pa ye the quality materials na ye inti eche automatic ne kra de ya ye nti se de Europe ni America ni bi pepepe for modern home garages what you say free estimate ne measurements of yes ye me ma wa tropical nails no tropical na do ano eno ne the carpenter's choice dia carpenter for na gia tum no enie se wo de wo frɛ ye ne a ye numbers no ye 0244 12 3325 and 0244 46 1539 unya fra asafo YF Junction ye be Ghana Revenue Authority for office no ye beje so ne no wakasa and Savior Foods enso eye nuane asabre abedwa so na sa aduane wei na se wunya bi na so di na diabetes yade no na hawo a eyifri ni paduane mu eyifri mogya ni mu ema anyu ahoto diabetic patients a dane da insulin panie no wa no so pese wujai na wunya wahoto a wo de hyase yesesi a na Savior Foods no numbi na obenyu wahoto na wonso oho ato Food and Drugs Authority for agiatum and Dr. Savior Ankasa it was 0555 78 96 98 0555
789698 unyafra yabejiso. Okay, now to the names. Apostle. Okay, Nana. Bobodino, mama osima Krope. Fire say adwuma mame. Nkofo num ya yeti wo mu Tafo Pankrono police station omudine didi so yi. Upon Daniel, onye 20 years na ofribrekum na etimatim na otie woye electrician woye light ho adwuma. Ena kwaku yabua onso nya 38 years. Woye businessman, otibuo krum airfline na sunyan ena ofri. Ena yaw baafo onso nya 31 years odidwa ofribuo ho na ofri adankwa ame na ebo ho ena otie ena kwadwo na kwadwo eso 31 years oye mason pankrono ena otie na aguna asante aguna ena ofri ena do twato Karim Mohammed onso enya 33 years onso edidwa na tafo ena otie na emum no ofri boko Upper East ena ofri nti nkofo ni din eno no Nana Krobea esa frefre kobo team sanetie eno omo mitia omude sabu bodin no menka de omo ya no bobodin no. Upon Daniel onye 20 years kwaku yabu 38 years ya ba for 31 years Nana Kodo 31 Karim Mohammed 33 years. Very good, thank you for your report. Reku David onana mepe udin no reko wonso wo pre so beye assemblyman ewo ebuakwa dade ase nsuontem electoral area yankopon ka ho odede Emmanuel Kwabena Poku dodo na anim se afro ziko London ena owo ena de yede awoda mu die mu nchia soronkokra yede mawo Oba Akra Brem Yo Akra me da se e be chia ye na tiefuo nyina Francis Kawoben wonso so me chia okronom na wo onsa to bi so memne da e ba bi jaw Nana me bo aposifo ya baso papa Nana se bi ne ehwehwe o on se da bia metena fidie so a meta kase se wonnom a wo hwesa asye ya wo hwesa ania mo so wo kase wo mo keka wo mo si o mo betu ase ya o betu ase efi se sankrofo o mo hwehwe nya den obi a wodene number to dwa e kire ba bia wo bra entu sani po ya hwehwe no sankrofo e ya o mo kire ba bia o mo wo o mo no de o mo tie ne se o mo ba radio so TV so a o ka kire o se send sika no e ma me na ya gawuta ganama you send the 1 million I send you be a 10 million Nana minimum sapa san wo mo ye minimum sapa ge me che ni se e sanso o mo number wa abontinti no se ye pe wo mo se ye be chi wo matu ase a Nana enya den enya bi na posifu ekika wo mo ho a enipa ni wo motima chi wo mabomi e kwan be so na wo fa ya wo mutimi chi wo mo Elizabeth ya wo mo TV so wo mo radio so endisa posifu ekika wo mo ho so mbe chi wo mo na wo mutimi chi wo mo na we nti na meka so mo ka so mutu ase a wo mutimi tu ase tibe bo posifu ya baso pa Tafo Pankronofo papa o ma ya de pa ne esre wo mo so mo tonko so na o ma chi num de na dodo no anzo aka o mbetumi a chi wo mo de o mama ye na hwe de wanyini wo mu kura wo 38 years small boys na akura me ne umienu ya betena hane ateatea mu a boso me so ne ya maye kakra na akwa we ya dede ye se fa 4 million bra na mema 50 million mema 100 million na akura tea ya teatea mu a ya brei na woluma ati se ye sende ye sika de komasa akwada we se oni a na ye ni anka se ye buya hu sei oh ye maye ni na ho ne maye adwen na ho na ye hunu se sika ye ntu no fom se de yetume nkeni ana banche na ne kura se yetume nkeni banche se ne kura ye bre ene kura wo do ho wodua ansa na watwa wane se won de obetwa ba bia ye nua ye kia wo so ti wane se obi da se for 50 cedis bra na mema ho 1 million na wo so di akiri enkusita ben ni pa ni betie nipa binom ani betie na kura ketwa we 20 years nyina wo mo wo na na bi ne pe ono pa che so wonim nyansa cheo o pa che so na adwe so cheo ndi wo de na adwe be bitiu ampani ampa no ono akwada ketwa we e de na adwe so bitiu nesika se ye frɛ obi e ma no 50 cedis
no otimi ma ye embe say 5 million po anka Ghana eden na nka na makwa adwuma enke kra nka metra mekaza kasa za o enke no asie sani sandi bi na agibie we nyina mpanifo hunu na wo nka ho we na menya voice bi na meyam hie na ba bi ma papa wono lotoni ne de wo henkese bi wo Asante memu ha ene etunu ho se wono na ama wo hene na ye yi ama wo hene de loto na savia yi no voice na ho na ama papa me yi ase menya original wine no me de ba koma sa wo hene no what radio so na e kan ene odi tu no ho se wo hene so mesi me na me man loto no odi ye ene wo ye sei wo hene bi kura so obeji loto atum ye ni nyina wo ti radio so no wo keka o enso so ye te e de ye ya fa ho ma wani na ho na sika wo hwei ye nsa ne fom enipa no a wo so obedobo money na ma ono o obi a enka wo de no amagye no adobo enko de be che kwa ndi ye sere se ma wani na ho na si edi sika ni brechi a kakra mpo ekuta ye no e be kwa kodi nkrofo botom e bo aposifo na ba so na me da ase me da ase na Ben Abdallah Akana Enterprise for no say thank you apostle. Okay, Ben Abdallah me yanchiao Atobra Justice incoming assemblyman ayeduase kotetum diase electoral area osana na yaw. People must be very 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 careful the way they live their life on earth. I tell you, taking your own life is not an end to a problem. There is life after death. Atobra we mama chacha na musa so ho to say na usu wadum kwa ngoma o kire sai osofo Krobea awia yeda wase na sa asem we yeda bia wo ka threat ba so nso naka yasi ya adusua ne ade kire ma yenkyira manfo ade wate yende ehu nya pa ayi na Krobea ya ini na ya me okwada so hwimase na o de atenie ba wa yi musa ya menta nkan yo Mianfansi na yentia ACPKA Ahen Divisional Commander Tafo ASP Nketia Quarantine Divisional Crime Officer Tafo Pankrono ena Sergeant Amos ene Tafo Pankrono posifo nyina echiamo yemfa dwumadie no yemfansi ha ai adesua ne ade kire no ene yasua bi ne akire ye ho ade sa yantumi ankan wadwenkire a wode ba ya fa kyayen na Ewurade Nyankropon kan ye ho me de Krobea na yo Asante oje amani apasmakan na nie ote na nampofo berema de Greek man nkan oba de akya me ote ne nka ote apostle nka jataba na afei Grace Boaten me na napogria aka buzu abrewa buzu odon so ta akire bi ya da nyina ase ema moniti ade hye na emom hwo hoye na sankrofo we wan fall into their trap. Rache makani say ye and the obo who cost near 10 years won't be dimine. The umbedi bibia me recordo. No must have a bo. Gabrim is happiness.